022998. Anomnia no edorso na we German so. Na dodo na anya papa kala ne dorso ekoni padua ni mu a emoa ekire ede yade na beba koba ne saa na ayaresa bia akoni abadie na asa beto so na nso nipa ni adaje entu benom anonia na eye vitamok no na FD ajetuma amagana yajetumu store bia mu supermarket bia restaurant bia bewura bia vitamok anonia no eno anegu ho no mu a yenom ne saa mfinhia duonu ne akire oba amanga na yemu ne etia na tie sakraye bia mai edasu gina ne naso den soya milk drink on sabeka vitamok choco we amagana cocoa pa ne dia ya ehyeyi pa vitamok banana strawberry ni nyina bi wa adwaman so a ubenya bia mani o manyina konkan anom ne mpanimfo dia ba adwaman so abusua cafe nsem bia nim entiabo ankwada bo mpani enuanunu ahodo na emum ahyemuma calcium wom omega 3 6 and 9 protein ne ekeka ho nyina ekoni padua mu a eboa ahoho na aba eye na woyo birthday na woto anasa apuntuo bia no vitamok anonie no ana yedi dis adwuma no amanioma konkan Kwajowura kon Royal Enterprise nie Kwajowura kon Royal Enterprise na de okrasi ne aduru na ba wo se enka nkyerɛw se ade bia efa wo pomuden ho de wono behwa sisi amanioma konkan sabi sisi yade enti ma me papa wachia aye sabidie ka ha adwene okɔ kakra bia no atena se ekwan a wodi minute num betwa no ubetumi ayisu bese don hiri mienu emoa kra yenua no mema bi wo no makoko hu nsɛmti bosumi bi okɔ afikyire onso nyoba pressure ho nsɛnsɛm infections ahodo wakodi mpama goboni bi akɔfa hawo na abeto ho so oto asintini na atwe wo ye bema wo ye mre wo mpamu enioma nkoye emfa ma wa eyawrakon heba mixture no okurasi ne aduro baabi a bewura bia won sa beka aduro bi bebo obeyi hawa ahodo nyina de afiri ho uduru promise heba wo yerepa won sa beka bi epidank misty heba porsak ne nyina wo mbrom ya uduru ha benya aduro ni bi ato Sax Pharmacy Opataso Otec 1029Fm hanom se bi wa ha Time FM oboase Techima Free FM ejoso uduru aban asabia na nimu hono mo a ubenya aduro ni bi ato Fredimens heba Dani heba Top Amazing heba eno ewotafo Methodist abrosan nimu hono mo a eye okrasi ni aduro no 0244470067 for one and a very was just saying, Yaji break as a bono be an king cano. Yadi bromo, and ye were French boys Sakula boo. One na pamfu, no man 7 crochet, Redo Betty be say a dear he, Evo and 10 tano so bebia. For a Redo, a dear Cocoba Tuntumbaku. Alsonaba or Hinning Quabana, what a minute endurance, papa. Abrewaba Kofi Chumesi. Asem Beba Dabi. Asem na nyabanye ne bo apakwa asem no. Na asem no na sie ne ba sanso asentwerefo. Wo se kama adasenyina atibie nti no ehwe ye bo penhwam. Na yakwapuye mantem mu akua premsat mansimu. Krobea ko obutu ho reference avrase. Avrasefo sabre ene wokɔ ho asomdwe ni ho. Ene se ya, wo mo kyese entokwa dindindin bi asi anfo ntokwa ibi. Ene we betumi akasa konwa na emedia we betumi akasa asasi kura da fikire ya anfu anase bi kura buso kwa bi akwakofa no ebetumi de tokwa etumi ede aba no mhyese sa ntokwa konfa kunwa no ho no ebusofo nye ntokwa eye ne ntokwa wo mu frase di dwam so ache papa ebusofo na wo mu de kachire ni sado na nya asem nam so ma etua ye sunye dima yawo nam so ma nipa ba ko twanse do afi wo mu ejinjina ho tutu fifa mu nipa bienu a wo mu gina ho ene etu akeka wo mo ma si eken no dia ye tintintin enu chaposifo ya wo mo abru district no command no wo mo ababonten so ya wo mo akyerese ya kɔ ho tentem so kra akwakohwe ne nipa bi ehu yesusu se wo mo hu bɔ mo otututuo no mu no anase tokɔkɔ no wo mo akyere wo mo nyina wo ho a wo mo da tudwa se hwem ye bi ese fata bia wo ehwo ebso framane bɔfo Michael Crofidi and 7 de chapo champagne botomu aye man say dem wo den 7 group no so Ona bri on bakum ye o ewe kwatem ahwase enu ntuni me ye banan ekɔ hɔ no ye kɔ ye no na bo enam wiem etu pe kasa na kyese no be fa kontima ekwa kontima na enya fedi agrokra enti police for mo na sense of do straight no omo for reinforcement efi kofodia na ekopon e mo baye omo baye no na kyese nipa ba ko etu akasa no ema anu ho akanana na
offer Nata Kwesi, our share at the 45 years, on 9. Now, ye ma ye bisa says so. A dear ne baye ma into tuto ekasa a boy in Wimu, or far away, consumer near the idea in other comma, ni protona a prepta. Post for exercise, nipa and 9 and it will come now so back and than the being come to ya. After a for baby brave and the prepare in the platform for your call a comb clinica, a what breed, a more guso edgy I shame. You will remove the DNA and nam so my buy and a money na a day your omode tabo so say which a woman bread the day your use tabono efison and nunti over a ashosia omu ebusko emienu omu edu afe da say ya omushia na omu ya mame ne amane eye pasachre ebusua na asona ebusua na ebusua ni mu no na santo kwai omo ho no na mu twom ho a na omo kom na yebowram ne say abakoma tin after ebusua panyin omo kire say omo tu eye omo tu eye kunti hene na oba hema tufo hene na bemu hene eti omba be ya amane na amamre no na say bemu hene na oye amane na amamre momudi peja eye dede yo no ana say tabo omde to eye dede yo so no o yifi honom eno na abakoma hene say hwan omma eye bemu hene enye sa amane na amamre no na postifo HSS abakoma hene oba no onim say watu eye jasa hene continue crema da ne tu for hene ntinum or the langas edinechi na bemu hene no so ba no memu a edinechi ebi fi ekropon ebi fi eye ahwere aso honom nti eye say ye ma wonya amane bemu hene ye ma wonya na sei no na chitafo e de poani a enye fedi agrokra na nanum ahemfo ho krampo ebi kikan ye mom so to abo brobro ebi mebu prepraye nti bosi for bem no mo cheso nipa beye enan ne to akoma ba ko ada de benkum so ya ntempa no omochi eye abakoma hene ne ebusa panin afi so kwachi dompia hene na omodi omokoye ahase no mu eche bosi for di echire ma mebun beye mako eduasa enum na posi for chese omo ensa eso mu pechi na ne jufa na kasama for ma posi for epima demra DSP Ibn-Latete edin kata ba monten se ne yake nyina eye no kwenta bakoma hene no o machi dompia hene na afense mabu a beye ediasa ennan a sabi omudi omu eye hwehwemu omo plans no omo guso a omo ji ayaresa ewo eye home clinica ewe bri ntina ne ndra esi wo akwafem ahwase a additional manfo nyina SS adwobro emra sabri a wo sisi wo ho akodi otwa afache Krofi mo no amane bo ebusonfo yakwapu mantemo ahrase no ewo kwapem south sabre ebusonkwu mu ntokwa namso ama posifo atibie no ende kokotie yet one sem so na ewiase wo hoyi aboa so no otofomo a aboa bia boni bi sanso na sie ma no ho kwan a aboa bia etimi wuram ama Ghana ama no ho kwan ama sabi ensemfo semtantan ana ekoso ewo manyimu enwa da ne beto odwa se ukọ esanse bontefuo Asante mantam yimu a enya asem keto akora ewo honomo amanebo ne kiremu se Burkina dehye mrante akintina nwam mako aduonu baako ena wabehye ponim ene afamagudi a yetu a ena mra kwanso galamse ama Ghana akon a emakon ba dada na bere so eye bia na sanse bema emeye ni nyina anti de obetumi wo ye gya hokọ ya ban ya ba ye nso gusu a wo ko a tokwa ne ya ko yehu boto ano kra na de kura hyem sai adihye bi a wo mo enso emfiri omanyimu a oman ne ko a enko no omu nso wo mbie ya omu gusu a wo di galamse ne dendendenden anya asem ketwa nanu na ka hu bi ASP Solomon adu sei be ko ne mrante eboa wo ho ano eno adatu sankofo so sa na anya asem ketwa na wonse tuo na wie ye na beto dwa se Burkina dehye nipa duonu baako ya Ghana ni baako kura enka hu bia wabehye ponimu ase adwuma wei ena wonom edi wo honom a posi panyi kire se omo ensoso sansemfo ne so ewo mpotem honom na efie ni fie nkan no kire se abonten so fo mefanko ekon ne yakwa sunsun so papa bi ama na asemo nso so mo beba urama ba bedi se adwuma ndi a na ema mo kwan sa kwan ne so a enye ye kwan bia so
na ebere wo kire sa amrante wewie ye no yentie nsem bi a ASP Solomon adu sei beko wode tuja Enura na ye call dissect meeting na dissect nyan nkra se foreigners bi abehye isase bontefu a wo mo eye galamsey wo ho na ye ti se ye ma ye tu ho na mo ntem kura ne se wo mo de chemicals a eye awuduro na a blast stones no na eno so no esante ne kogu nsuo no mu eche se obi obekwa akwasa bia no bia no na yade na ede ebre Ghana man nti ya ntwentwen ye na asekura ana ye tisi mu ye ko ye nyame nchade ye kokonya 21 ana ye de omo ebaye na interrogation no mu no e kire se omo master bi ye fan Papa Martins a ono ye Ghana ni ono na de omo baye a omo meye adwuma na kire se otu omo ka nti ye bisa mu no a kire se month bia promises obemo mo 50,000 sefa na onfa sika ne ma wom se omo kom krombokina na odi ama wom ti asat na wadwuma wom aye nyina kra no onfa sika ne ma wom ye mom ofidi wom nti ye de wom nyina ba ye ba be scrutinize wom tie ye ASP Solomon adu sei be ko na eno achi na aban na musini a wono ewo Amansia West ono na sanye dwom tenani ema dissect no onumonyamfo Prince Manu Morris no kire se nipa wo ya ade a osayeyi anamon a aposifo ene wo mrante atu wo sanse bontefu atu sankofo we so sa no yade a omani aso papa na wo sere ade hye wo sanse bontefu so mu hu se sa ne omani bi koso a emon fa nhye wo ho wonye ntem na wo mompanifo amane na namon we se fata no wo musuntum fa ho Galamsey, I had there say a national security issue. So whoever is engaging Galamsey, El Mansour Quantan, you should be ready. We are coming for them. We are coming for them. Nobody will be allowed to do Galamsey, El Mansour, and important. The SY administration, the advice say, if you see something, say something. The best man for say, Obia who said BBC air Kosua, quick room as on them, empty. Because in corridors, 70 communities and a shemason. Benin timi nko bebia nti de best ne say minuanom mema ne adofo a ewo mpotem no ye besre se mu se ahoho bi sei ba anaso bi beso na oye ade a emfa mara kwan so a moma ya sonte eni a yete onumonyamfo Prince Manu Morris na ye to ansem ne so ye kosire mantam no mu ye duru zabzugu mansini no emu na se ne din kan de tu dwa no enipa pia no pakopena no aduane a ade san wo san ba fie no abeda afa adwen ya ade chi a obesan de ato na muntu so na okozabzugu mansini no mu a ade hye bro apem enya se bire kase wo pia wo mo entumi nsan wachi emma fie biu ade ba na asie wo kire se ensu kase bi ato won potem ho no mo a ensu ehu ye nketo a na de ani gye na aba efri se begunfudie so ama aduane aba yene ewo ha no mo a garden kura ye ni bi no yenso etosa na ebo am yetumi da na nioma konkantin so de eto ananka ye ni gye na aba na nsu ato ama de hye wo zabzugu mansini no mu wonya baabi mpo no odu wonti ato ama ne boni kirem se edan beboro aduanan 40 ani nsuo no ato ahim ni nyina de so bepa na apa eno dankyen a suku dan ahodo entifiri na anu fiade nsuo ni tigu ye ne de suku emofran kobi ewo mpotam honomo a eno akoya reho sempa na suku ba akon ya ye friend no Friends of the Earth Primary School eno de aye condemn emofran tifie kura chese adesua ne adekire nyina womo ede ato honom kakra enioma nkoye wo kofie a womo nioma nyina ase wo fie edan na himagu oba school no abebo no ho adwan so a suku dan ne so so aye bibie wo honomo ama de hye wo zabzugu ne mountain so de se bire kase wonani pa ena atutu agu won samu a enya asem keto no na kan hu bi na human resource manager ya wo no wo zabzugu mansini no mu ono a na wo sanso de nsema hodo bi tudwa wo hanama wo kire se wo mumpo education officer wo mpotem honomo enso na twia fa ho ama se bire kase omuni o manyina omunso munhu boto anokwa no de kura hyema bibia gya sini benkum so e wo zabzugu abonten so na eno na kan hu bie no so okwa akobo aturenche mabo afọ amane no mo nso abehwe mo obetimi di abo adehye e won potem ho wono mo so ba ya panyina woda wo ma no kire se ne wo be hu nneoma si kofa e wo zabzugu abonten no agye ne nsem entu osere animanimu ya aban na nkasa mfa ne hunyim na emom
ɛyɛ atoranche maboafo matena ye wɔ zabzugu hɔ nom ne de enioma sɛ asɛi ne ɛka hodo ɛda hɔ nom ne nipa wɔn ho kyerɛ wɔn hɔ nom no wɔn ho di ntumi so obetumi aboa sankɔfo no saa kwan ne so ntani manim wɔn srɛ sɛ mpanimfo fo wɔn ho nyem sabe na mɔfra betumi de wɔn ani akyerɛ wɔn suku dan hodo mu bio na adesua na ade kyerɛ akɔtoa so ɛna afei wɔn fie ahodoɔ nipa dodoɔ na enei wɔn ntumi nkɔ bi di da mɔnten so no wɔn nso betumi ahwɛ no aboa sankɔfo no ɛwɔ saa kwan ne so fi sa ho kyerɛ kɛseɛ paa ɛna aba adehyeɛ so ɛwɔ sire mantam no mu zabzugu ɛne ne mɔnten so so for yɛmfa kasa bɔno nkɔwie wɔ alatajama mu saa berɛ a yɛbɛka sa awerɛhosɛm kaseɛ bi asi ɛnam so ama nipa aduasɛnum wɔnom atoanseɛ doɔ ɛsɔfoɔ na tanka yi a ɛfa fango didi asimfire ɛkɔ station saa wodorɔ no no ɛna baako nam kwantempɔn soɔ Niger state hɔ a beaeɛ a yɛ a wɔnom ɛnam wɔkɔ nanafoɔ fam hɔ baabi a ɛhɔ a ne koko siiɛ yɛsɛ ne odi mmirika ya wonam kwantepɔn so ne bu akataban bu fa so sa preko ande kɔtɔ kwankyɛn na ɛkɔtɔ kwankyɛn no de tue yi kyerɛ sɛ hɔ no de anyi to sayam preko pɛ no dima ya no de yante bi wɔ ɛhɔ enti nam so man krotofoɔ no a wɔn wɔn pɔtam wɔn nyinaa twe ba abɔnten so sɛ yɛbɛsesɛfo a enti na obi a we are not the we pie ebokiti we are not the we asamo pie we are not the we saa mamba kokora de sin kura ba no fa ya de bɛsɛ bi na wɔn gyina hɔ bubu ani ade a yɛbɛtia sa pa to somu ya ne egya pa ɛwɔ hɔ ɛne ade hyɛ wɔn ahye ya sabre ka yɛka sɛ wɔn buo yɛ aduasa enum a watoa nanom ɛwɔ nsie do akyɛ sɛ ɛyɛ abrɔho ɛsɛm papa na ɛkɔba ne saa dobsonfo na akɔyɛ abrɔho sɛm a obi ɛka sɛ deɛ si deɛ ɛnsi deɛ si deɛ ɛnsi yi kura na nkamyɛ sasa alata man no da biara da asɛm wei ɛtasi esi nso a yɛtufo awie kura no na nipa de aso de wɔn aso dendenden sana oba ayi no so a Facebook no ɛso dobsonfo ɛno na ɛtwa gwe no wɔbra ne na wɔn ɛsesa gye tu sɛ yam no ɛno ɛna yɛhuru sɛ ɛdwa gu saa paa no mpanimfoɔ atufo sɛ ɛsrɛ mu ada montwe mo ho sɛ fuwa tanka no ɛyɛ yi na ɛmuni kɔtɔ sɛdeɛ si kɔmu paa ne bio kɔmu paa busafoɔ na wohwɛ nipa no ogyina wee mu dia na kyɛ sɛ nya deɛ obɛ nipa bio mu wɔn mo ɛso apirapira nso gye nyame ne betumi aboam yɛhuru sɛ nipa so mɛso ɔbɛnti betumi paa nya ne nkwa sɛ de sɛ na ɛfata kumutum paa no ebia na abusuafo wɔn mo kyɛ sɛ biaye esi kwantempɔn no so esan ɛne badaji wɔn kwan no so hɔ no a bedagai kwan no so hɔ no kɔ na ka sɛ ayi kacha local government area hɔ no a obia ni mu alata memo na panipa hɔ no ɛna wɔyɛ ɛyɛ Niger state no governor pani a wɔhwɛ hɔ ɛyɛ Mohammed Umaru Bago ɛna ɔde atudwa we no de ɔde ya concept de kɔma busuafo ahwɛ no ɔmade hyɛ bi ɛna wɔn de ɔka sɛ asɛbi deɛ yɛwo asɛmi deɛ ɛha dwen sɛ de biara da yɛtufuo sɛ fuwa de tanki book tabai bufa so monchom ho na so setir na manfo so dinti won koyo sa asabre akohia wo mon kwanhia bo wi no we ade sha na ye de pranto breka se bo Asem Beba Dabi dia no Otec 1029 ye ni nyina taiti esi ede abawo wi asonfo no mienu ofantwibo sa ko na soma yen ye de kase bo ni nyina ta ede ebrobo wa ne krogin ye so ya be ne krogin ede ababo tuntumba kokoko ba ko bjanfo asonaba ohene kwabana bot na wi mene abrewaba kofi chumasi kofi akro no wo birthday ba ko bi o haba me mfantware mu kwadimo we happy birthday yankoma madam Afia Boachewa madam Fia Boachewa happy birthday to you wa down for super Felicia Angel wono na wo show happy birthday say yankompon enye wakoma so ade nyina emfa emawo madam Afia Boachewa sorry that's sorry ma Asem Beba Dabi atwas apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I no bieno. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plasmox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542
778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Field in Camp. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodin Cratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oma me koto bi mama no. O wajajai. Abua wa mo say what to make in kind kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. A free basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba and na so we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so ehia wo mo atufo nko putuaja station wa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDA aje Jodin Cratwayatu. Medofopa mepa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no ye pa. Online high school abasi say. SHS online and ye online high school e di kan Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, bo wotumi atwa won wasi. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wasi nyina. Ofo, me ma o sentim yense atwa se wo ma wo bane de no ho hye SHS online mu. Ne di kan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo ma obani nya abotre sua de sene ono ape. Etosumienu, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enke wo prospectus so te sesekan, detergent, prayer ene ne ekeka ho.
tuition fee per and abitua. Etoso miensa, akyerɛkyerɛfo a wɔ online SHS nyinaa ɛyɛ PhD, doctorate, ɛne MPhil holders nkoa. Nea wo hia ɔde besua adeɛ wɔ SHS online ɛyɛ laptop computer, internet, ɔpepa yɛde sua adeɛ ɛna ɛnkankan ahohyɛsoɔ. Admission kɔ so sisia. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fan hun shemun ne ya. Na wan kra no frɛ me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a woyɛ no, ne kokua mu asɛm bambɔ ɛwɔ ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma ɛwɔ wadwumedi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin, ne number bia ɔte nea woyɛ no ebia ɛmfa kwa mu. Sɛ wo company ɛyɛ kɛseɛ anaa ketewa mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambo. Yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi w'adwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533. Kukuo mu asɛm ɛyɛ adeɛ ehia na ɛfa obiara ho. Kai sɛ kukuo mu asɛm ɛyɛ baakofoɔ asɛm. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mugruhura, aye ni na sienkam. Ise nyuman obia ni nyuma. Otec 102.9 FM. Di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec nyame ma won nyuma no, enkoso. Openi a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ni omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma ase kan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse ye kan sha yi ni na asian kan bo wo mu nyina ho ban e bidia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire na duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo nsema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya na ya ne kire wo mu gu ani ma se nya sa na mo tie wo mu ka se aduma na mo ye no emra wo mu hu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye na ya na mo papa nka wo mo ho free sa bre do hwiri kopum bra wodu obia bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho de no tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen amen eba ni papa pa ni o asɛm na ye ka ni sei ya ye ka ni sei no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkemetima to prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko mu nyina eje oboa Asem Beba Dabi oboa meba obetu nsa ensa nyina ka ho oboa la kasaguha ma me ne ba ye no oni igbe 220 cities o na ma me ne de ma me ne yire on ba 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko kunu eto ne say man to ko oboa won kan father me say adanse for me kasaguha won suro we ya won suro ni pe dia una we for boni ni 102.9 FM. tie bachiru ya me pesa me kyerɛ wo ne sɛ brɛ wo ho ase me mpɛja me mu o na ade a wom ne sɛ free me nkola abram bashiru yes sir brɛ wo ho ase me say me 43 years ne busa papa ne sɛ ne sɛ ne madie bashiru manya sika tenase wa hiti dia ne pia bonten na akɔ ne mfrɛ manwununu mfa ho wodwo ano aba wode anadwo bi me ne medala sakɔ adwuma eti me ba ye no
na me se me penku ka trasra se me bi enku no so a don so ko ana me ya don so ku enku ni Asem on ka no kura wate ni ana me to me enku ana me de sra Otec 1029 o don so enku ni na de enti no odun so gu hunkum na wo ye den na hu se dun so de wo nku nim na just about just so comment wada ma hu ya hu se just so enti wo hua na wo hu ye me ya me de fa ni mo me de fa ni wasra wo yire dun so o sre yaw me de fa ni ana hu se that don't sound what your friend cool aja nyame shira o ami me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mo ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na yehudia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mo hweye se obi kọ awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ane se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se warima Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da radio ase yes ya dase ile Otec 102. ayeye enka wudin odoma nkoma nyame enawia yi enase
nkamfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no adofo ne ade hye awia yi moma ye ma ye ho aha awia yi moma ye ma ye ho akwaba awia yi moma ye ma ye ho ye hiehyia aha eye Otec 102.9 FM sunie awia yi ye yawada ene ye yawada ene eye da foforo atwedi ampototrobo nsu kwame wasan ye bio na nawia yi yasan ni mu ahia bio ene nhyiamu a ye hia ise ne ye da no da ye hia ye kano no ye se ye de suade ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti awia yi a ye hia yi nokre moma yense ye ho se ye ba bisuade ebrekro na mu ne ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na nawia adwumadi a ye die ye live ewa ye social media platforms ne so wadaroma se wo join ye wo so a ba bibiara wo be join ye bia no eya share ma wuni anom repost ma wuni anom na wonum nso nya bintie na wonum nso nya binhwe wadwenkyira a wo no wo de betum wo comment section ho ama ye beje ye be kind of live ewa afidie yi so am obia nso ate won so wonka sa abrekro na mu no na wasan follow no na wasan like eno beboa mada biara da ebehia wa afidie so se no ebebo wo nka ye na wo nso atumi anya akwanya na ye nyina ye hia fa ye ho adwen ye nyina ye behia ne atu ye ho fo ye nyina ye behia na ya kyerɛkyerɛ ye ho nso ade ewa afidikasie so awia ye nuanom Be Love Radio fo nyankopɔn nhyira mo onyamo kese pa se da ne da dwumadie mo fa no live ema adofo ne anuanom nso nya bitie ene mo am United Kingdom man ni mu na mo monitor nso no nyankopɔn nhyira mo GN Radio fo yedamo ase eburu Patmak Radio fo Abawa Radio Amansan FM Breni Radio fo ene Sahara Radio fo nyina no nyankopɔn nhyira mo nya mo kese yedamo ase pa nso se mo nso mo fayen amo manfo nso enya dwumadie no bietie ene Kings Radio wono nso ni TV Paris France abuchiman ni mu ye Dache Hima Radio eno de ye Denmark ye Rakus FM Belgium ene ye Sky FM Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awie wono mu nyina nso abo ade mu abiebiem dwumadie ni twagu enso wo samfidie ne so ene information center sa monso mu abiebiem a mo fa ye dwumadie nyina no yankopon hyira mo onye mo kese na ontutu mu anamo enso mfansie mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apese makana nanie wiei Krobea jata mene wasa hia bio ewa afidie so a ye ba besom wiei ogoromensa mehu se wa join ni show no live osana na ya Krobea Asante ena wiei ya mo akwa ba eburu ene eye yawada ebru yawada eye wawoda kyeresa wonko na yawada bia di wawoda yankopon hyira pa wate onya wo ne wabedwafo nyina akese ontutumu ana monsie ewa akwani asa hodo nyina mu ene bossman GH osana na ya Krobea Asante ene wo ba manso adubia aha na me nso mewo na wada meburu yenso yabba de mu abiebiem dwumadie no etwagu ewa afidie ne so amadruwa ono nso wa ahoma ne se eno ose akra ya Krobea Asante onu wabedwafo na mo tesei o nyankopon ya domunti ye ho den pa ena wie boss me ma wa ha o kanto danie na me nso me ne me yere adoma yenso ye enjoy show no pa wate nyankopon hyira no onye okese ye da ase eburu kanto na akwasi adepa eno ose nana I am very happy to see you. And now we are yeshao, yesre nyankopon so ahobambo. E de ma won so woni wabedwafo nyina. E we Isaiah o sei jew bedi ahene. And was na ya Krobea Asante and Spain, Barcelona ena menso mewa. Meni abedwafo no yenso ye tie udwumadie no. Success is my portion. And was a good afternoon papa. We are wada mebru yenso ya join no. Mr. Ransford en was ya Krobea meja memawa ha ene wiei ene adansi kusafo yenso ye wa ahoma ne so Krobea yemfa ni agrokra wate yankopon hyira no onye okese awie ye hia bio oba de achi ame
Eja akwaba ya eja akra oho te say Yankopon adom ho ye pa na so so adom kro na de Yankopon enen so ye dafofro sa enen so ya se hie bio sa pepe da bia ye hia se ya ye se ya eyesom sa na wie ye ba besom sa pepe ye besua de na ya kire ye honso ade very good adom na bo adom so eja kwa me ho nana me wo pa ene ya wo na kure ya hia bio baba sa enen so nsem wo ho yeah no nsia na ebo ma sikani sori no sa no nsia na aba ma yeso ya sori emfa ho ne se ne otibia unzu no nsia bebo good ena wiei adofo ya hia na hyesade eweyi nso ewo wiase abrabo a ye bui abrabo no eye afurusane ofo ubesane enti se ne ofo a emfa nhye otirimu da se foro ne nkoa na beka ho enene se wu sane a emfa nhye otirimu nso da se sane nso nkoa na beka ho eto de bi eye eto de bi enye eye ne enye ni nyina ka abrabo ne ho enti ya no nipa da se de wa hye sa de we yi nso monhwa de bi se ne eye nyina ye nim se ye wo bosompo ene se ye ka ye se podie se wunya kapo asempe na wunim se onu ni ensu kese nanso monhwa de bi o ye wo nsuwansuwa ebi ye nsusan ensuo beto obetene ode bekwa akobon su fufurom ensu fufuro de bekwa akobon su fufurom ni nyina benante no ebekwa akobopum muntie ekire se po da woda ho no onna ho ma wo no ankasa ne ho na emom eyensuwansuwa bi ene tenetene efri miaye na ba bebom amapo watumi agina ne naso empo sane eto de bia osoro na nitumi ku asase ho na nitumi gi asase ho sa asase de oni haubia kire se ono soro no se ohawo a egu ne so no ontumi na de so a osane ni nyina yo no de abegu asase so ode egu asase so ne bi wura asase muo no de betwea fa asase ani no ni nyina kobo baabi na saa baabi kura ekwa akobo no enso de akwa akobo pum tio enti ene abrabo ni mu se wu sane a wu sane free a wo tie eya wo de ye me de manyeska wa abrabo ni mu ye me de sesei de amianu obi ebo medin kai hunu se ebi free baabi na beso obi so beso wo mu ema wugina baabi a wugina nei ya wadwuma panyini no ya wono mu a ehye adwuma panyini nase ya wadwuma wura saa panyin kro no wo ya report a ono so de koma adwuma wura enti the fact se ne adwuma wura wo sika sabe ewurade nyankopon de wagina pan bi sabe adwuma panyini wonso wanya sika wanya nkwada abehye wase enti wonfa wono mo nyehwe a enya wa wonya obia o wonya obia wa na wo ye wo ho kire se ye ya ye ka sei mensuwansu wa hodo a ye wo ewo wiase nyina nkase ye sizi ye mopum na ye hwede ebisi enti de wadrui se ensuo bi betene afiri baabi akwa akobopum na se ogye wonom feso de anidie ma wonom welcome wonom brebia fa po strategy de bi na fanante so ordinante a ebeboa wo abrabodi mu ena wie Krobea masem wani obaade a chiame agra masem nie monica sa yana nyame ase na yenchia yetiefu nyina yetitiri omo biebie mu biti se tuga ne abis corner baby amu bia mu ho nyina mu tie nyina yechiachia wanope akra wasem a okan se ofura wo mo a obehia wo mo se wo mo sane no sankrofo no a na bedu se wo so sane no obehia wo mo se o mo fro nti ewiase saa na etie
ndi obi bia obehia no bia no memmu no abomfua se wohia akwada enna ebedi mfie mienu mfie miensa obehia no na se de wote no enye saa no wote bio wanyini obenyini obehia ohiani ene wahu na bia wahu ni se owa ahokyere mu ebeduru baabi ono nso so ensuo beto afi obehia no ono nso abeye odefo ana se abeye osikani di wiase uhu ohiani a menyojo no ena uhu akwada bia nso a ya bu no efiri se ene na oya akwada ebeduru brebi no na onya akwada bio ene na oye hiani ochena bia behia no na onye hiani efiri se emre no yeninka so ena ebre nso so eni oda bia ebeduru brebi no na wo mpo se ni awotie yi na nya saa na awotie na bre na dane ama wo nso so waba abeye obi a bia oni bi enti obi a behia bia bu no fise bia chena no behia nipa no na se ne hu no ochena no no wonte saa medasi eburu ene pato of pato laundry or say international Krobea, I greet you, I take am pato Adomba Prince or say yes Accra Krobea ne ye watakwa na takwafo yensu ye tie nana enna ye sign so show yankopon hira wonya okese na untutu ne wa bedwafo nyina nso anamo nsie nana jewa eno so na ya Krobea Asante mema wa ha wu ya nana ya da senso yankopon hira na onya okese emwa mo enne adofo ye wo asembi ewo yenim ha na owura bi enna ewo yenim owura akwaba ye jampa cho monye emame na ye frau say owura pacho na medindi akwasi kwatin pacho ai akwasi ufri hin na ba ha sisi ade mi free enkran na mi free a me ba yi ufri nkran na ba yi pacho ai ho na ate ho na mtie nana na ufri hin pacho mi fresi ofia anwoma na mu makra na ote pacho ai na dia na do akwa akra obi a ufresi ofia na watutu adafie so akotran nkran adai na we abraboma kotosie ni adane na ama me di pa obi man so good enti pedie na do akopie nkran okay ya de nyame ase ena wiya yi kwasi di asem ene de waba menema bedwafo nyina anim nya abotre ma wo ho kire wasem mu na mintie wasem a wo de ba ye nim ha ene na sana me koma asem so no we di me chietiefo ene ahwefo nyina me kasa na me chia DCOP Adua Samoa Accra headquarters GP so me chia no good awoche me chia wo fisa asem no fa bi wo no ma eje se wo ma na besom enti we die na mesere wa hanom no enhyehye ne amamere wa ha no etesei ede ne yenka ede ne yeka because ensem bi wo akoka yesi we die enya radio generic eni se wo ka asem we sei eti no nanka mpese me hunu se enhyehye bi wo honom a ana se me ka masem yi se me obibi a metimi dia back masem no se asem no America no me ka no kretro do wo twedi ampon kwa me anim na emom me ka hon konkona kwasi kwa aten se asem no America ne ye no kre kan wasem na mintie wasem no na me ka masem a de me ka kosia ne se me ka se me di fie kire be watententen na me twa ne semri me ka ne kakre bi kire se free be se 1998 na ma me efe na kuema yade ya ode yetu kwan ko ekuro bi so ye fre ho sahwi asafo sabre no ameme ko na me won fie du mienu enti na me mu ami a metimi ya adwuma ye ko kuro mu ono na ho kire o pa so me no nam se mani ade ni adwuma din enti na me ye adwuma na me nyesika eti mi na me ye adwuma de hwe me maame no sabre se bi o no ye yarefo asemo American asuofia anwoma tonka fie ho ne yefire eti tonka fie ofo no enipa ne bebre nim de American omunim yabusuafo de omunim de American se ye nokre eti mi de me ye adwuma na me de hwe me maame na me hwe me nuanom nketua mni se no problem sa na nyankopon gye hye no etie
wo kasa no so abrabɔ de bi wo no ma wo ma wo fra bi wa obisane ti minim sɛ saa na yeye no eti saa na me de ma bɔ bra me ye de hwemi ma me hwemi nuanom ketewa saa from 1998 no a if saa bra no me kasa na papa so wawu abusua no ye nya obi anhwɛ yɛn ma me abusua mu papa abusua mu o mu tie mi a o mu anim sɛ ampa o ye nya obi sɛ wo fa ye sɛ wo hwɛ ye wo papa awu o ma me so ye yarefo da bi me ma nya bi saa etimi so no me bo me homode se me nuanom no omudi machi no me boa o ma brabom se be ya o mo so be bo asesa brabom eti ye bai ma me de efiri asafo se hwi asafo no ye san ba Sofia 1990 ene ye be she school ase wo honom eja abrabo no edene na edene pa eso me adwumade na me ne se hwi no me ba kuma se no me san beto aso ma ton na ntwenam pen adwuma bebre amafo mu ni me se me kuma se aye Sofia adwum na me ton na ntwenam matu abo pen mapaya abo pen ya ni nyina no me de hwe me maame me de hwe me nuanom nketewa wabusuanti mabusuanti to aso se be ya wo mu bedie eti sadie we ma ya to aso a mfie bebre na 2015 de enti ayete ya se nkyara ka aba ye ntam ne se meku aba so nyina no asase wo 2015 ana me ko me maame ho na me ka je se ma akua eye obey me so me invest woni mu se be adache yeso so ono so ba be hwe confuse na wa hwe me kura na wa hwe wo so na ebia so ye nyina yeso no aso wo bu ye kwase a efisa wo ma akua wo so wo si dan ma wakotena mu o si dan na wakotena mu bi wagigi mi sika sa ade ase dan ni medan no o si wie no edan no wo na hokra ma ade nchen wo da wo nua kuma mimi nua kuma wo di machi ene ko ka kire wo ma me se wo si dan ama na tene yes ena ogigi sika wo ho yes nana se wo de hye dan ni mu sie mu to aso eti wasi dan na wie 20 yaka wo se dan no na se chese ontimi mama me ne metena ho asemu amekan obaya mama ya wo ye me dance ni ebeka na otwe kora mama me awuo no ye de ne koto konfa no tia ye de stage na free konfa no tia no se ebe ya anka abusuan fie ho de ye mfa ne nko honom eye me fie mpapa fie na mama me bewu ye ne sada ni se yem se sa dan no ye de promise ne se woti wie a obema na tu obetu na free abusuan fie ho ma na kotene mu no wo de wo bewu for the last on be so gwago wu abusuan fie ho etu wo de nko sra ye decide me maame anwumre be for ebo anadwe na ne ehu ba bi e de maame beko either say because me so me no mo communicate see ye de ne be cause ofie fie ho ye mfa ne mfa hene abrante esi da bi onye maame ne fie ho ne ye si fie de nso awie ye si fie na wie fie de promise no na ye land guide wo asase no so sa me so minim se hu si fie maame atrem timi so me propis ka shem wo wie fie no wa fa maame antrem e be ka na otwam na wuo wo so onye ne fie ho e na nko wa fa fie no etimi de 2015 amene maame go ya sa suggestion no me ye ma dwe se me fa mi sika bia support ni biam e wona brabo mi go ba bia waduro no waburo na su atwa etinya de amesa ma ni sika bia biem asama American na e free 1998 1990 edi be si 2015 no afi bia ne sika mi invest on na brabo mu no na sika e do so pa wa fa fie no fa me de mi ni problem ma kwia no so how the promise no so no so wo de ne ba kwatena wo no so won shada ni problem me de me jawu sikama eti me bi o musama me de me kwa anfie e wo me papa dan so amedan bi amaye hye na me ko to asem ni din sa asem we aye be kana zo nfie me to asem ni din sa kwase na niti ana aguragu efisen ka woni wonua no aye aminua ketuai no e ka woni wonua dwobrafi no e ka nya di a o mbe sore me so da e ka ba pim na nyina e ka me da so invest me sika me di me sika e hye o ma bra bomu a e ko mu sole me so da but 2015 ena mu se no sa de na e se mi jai mijaya ena me no montam eye eseye ebe pem ne enye ye biem na abrantie yi opon sika no a wagyegie mi yesi dan na wono nko afa dan ni nyina achi no da bia woni mi hia abufuo mekun na mekun no wa wonu akuma mia me nu akuma me kan me na me so na sene hwe na brabom saa eno wo so obekun yes nana mekun wodi mekun because me jai sa 2015 me ka say me fasika bi anhye ne mu bie mu no 2017 woni me nyama sa be na me maame awu because me jai sa de na me hu se sa shekin na ebeba no wo mo be sore me maame so ama hwe me maame wontimi survive
etimi sumi hu im be fa me maame kwa akra wo se me wife ha no e no sa ba ya anche kura no obewu ye enye sa anka nini na nyina anka me ne me maame ti akra so because medical be fa na kotena ho pen me ne tena to aso sa be 3 years no problem. That was 2008 na me ne netie etimi sa be fa ni biem call 2015 and my wife say ni I am sa de ne bae no 2017 na maame wu ye adenti papa yi wonu onua baba akubia sori agina maame no so o maame ne enye me dan ama hye no papa asase so 2 rooms 20 feet square asase ne 20 feet square me maame nye dan ne fa mu omu enti sa de a yengo bubu sa dan no no mu ncha asase no sa se mu ehu nti me maame wu ya me bedi na wotweda me di maame na wotweda wie me goduru akra me duru ya na me sanya akọ se me sa bakuma se ne nkrofo bi asama me asuofi ahemfie e na mbese kwa asuofi ahemfie ye kwa ka asem no a e na ahemfo ne ka mo ba ya ne se na mo be ka asem no mo se dan na se dan no ya soma mama fo so akọ hwe 2 rooms edi 2 rooms no ye cha ne sei e na ahemfo ne ka ya first time ankrofo isa o mo na di ka de me call ba bi na mama dwen ba se ne me so me pe ba bi a me no mo be hiesia se ne eti asema me ka ne neyi no ya tena so papa fie o mama fie o ya tena so e brom fie empredu eti 2017 no mama ewu ambe na otweda na me call me duru ya sama me se me nsamra me ba beduru ye no papa yi enam influencer wo asuofia because me de me tu ho ache wo gina manim mekun me boutuo uya me boutuo ya wo ka so a enya se bia wo ka de ade agro nana eye nani bire sempa wo tu ho anam sunsun fam ene honam fam nyina a wo de ani bire pa na eka na ma ya obone bai a wo bekume eti ma me go bo police for man ya me de tape no koi recording tape ena me de ko ma police for no omo botie no se no say nipa we say ni tuo na so mo hwe no confiscate tuo no eti so wo tu ampa de ayen ko ni fie ye ko ni fie anadwo go bo ni punum sa wa ampie na fe police for no pese omo force na omo bie punam so o de omo nyai na ye de ya ba ha no e de chi a ye bete ho asem eni eja so am police station for ne call ho no na de chi eni e bae ho no ma na me wo fa ba ko frɛ me say me de metwofo instead of so be ka say police for benefit be ye na arrest na wa ampie no wasa ko twantro de atom say me de metwofo be kun woni fie eno no psychology complain wa Sofia police station no say asem we die so say ya mpase metwofo be kun dia ne fa ko so ame wo gina so ame wo ye complain na o ma me no mo call arrest no ba ko say ade eno no cheche no say ye ne ba ho no ma na dwo no eti crime officer ne frɛ eno osiesie asem no e ka kire no say me se me na me de dan me de mi sika hye dan wo me papa asase so ai dan na ye me dia na wo mu crime officer ne police for no anya de o mbetimi agobubu dan no until say wo mu be court eti onu aba no o mu court no mu go gi injunction meto dan no say court do be demolition se court ye demolition de o metimi afoma asase was wo papa asase no awo ka no enya me nko na ma hye dan wo so o enipa ya hye dan wo papa asase so no ye enipa mako 7 ni nyina ye ma ni nyina ye papa ma enti papa asase no obi atimi fa bi obi a se ti ameka say e wa arrangement so obi so e be hye dan foforo honom e na me ma hye bie etimi me de mienu na ma hye ni nti no woni sika 1 cedi say enim 1 cedi enim because me kan no onya adwuma me sika na me de ahwe no a eti se asema me kan so am fie honom so am papa fie honom no okọ wa asem ne da ho esusu ni nyina echi papa ya mde aye nyina echi papa yi hiamia mekun sa eti na Krobea me ba ha me de masem ni metwa ni tia because me ni onim ono a wote wono onim pass me ni wicked intention wono wonim pa tetiru pa se me timi nya ne bone ene so ono de wa cause such evil no de perceive me my odai papa ya mde aye nyina wa hunu hwe 2008 emra mills mama omo baaye no won say electricity ene yi omo baaye no omo say ECG no ye the tax bi ko to petrol so na mills mama time no so obeka ya omo anya ne saa omo baaye no 2009 omo ye omo de so omo gi sika no ECG obi a odika bi omo gi afri no onom enam so manipa bebre ko je saa bre ne papa wei na wadi kani sika bo afe 1 year 7 months na wa fa sika no ECG task force any fear for team nap
abeche ne bo ne kese pa me na me fra kra baaye e na be rescue no say sika ni nyina me na me tuaye 1 year 7 months electricity bill anu wafa no me na me tuaye sika ni nyina edan ya wosi na Sofia wo ka me sika bia ni mu no edan no wo ko se dan na se nipa wo ko se ne blocks 500 blocks me na me de me 1500 ko tua sa 500 blocks ni nyina ho ka enti se die enti no aba nana de tia ma ba ni nyina ne se edan no me sika wom on che no fa me che fa ma me 2 ekum no so obekumi no on che de enti o so obekumi no de bone ko na me de aye no on kan che me se ma ye ne bone aso me se ma ye ni sei na afei se dwato na me kwa me ko dwato na ma pa ne chew no wagya me kum no efize kum no e wona dwenim na wo to ho na mo pa ni nyina ye me dan no me ma hye na yiso ame no o kum no wafa okay ma ye hwa de bi ensam mienu na eda yenim ha na baako eye dane a eye wa wunua ene ka kire o se yesi ne de ma me akotenem pacho okay ena wo di sika baaye e ma ye de share dan ni sie mu yesi dan ni wie ya unua ne se e ono na japade na wo nka ho ifi ma me no a obo ni din se yesi dan ne kura ma no wa ma me na nkotena mu bi se wo makwan ma me ne nkotena mu bi enti wo je o chefa wo sa dan no meje me chefa yes ma ye hwa de bi de na kire se sa dan no wo hu wo mbi ne yehyehye kire me nneoma e yatena poya e kire se wo hu wo mbi ene yesi sa Sofia dan okay de enti a me ka se me hu wo mbi no sa bre me na me ye adwuma won kran wono na wote so ame efie ono osua adwuma na osua fridge ye wo hye dan ni siase no na wo osua fridge no on pon no as a master eti me dem ho na wono so wo school no me say me school ma nya obi anhwe me eti na me pese me bo no mo de school no otimi ko bebre eti school na wo ko no ketia na wo ko no se me enye se me ba me ba panyini e ko school wo ketia ho no bia e ka me hunu sa kwai wo bumi afa so kese paasa ebi se me ba no kura ko ye no wo wie school no be 10 years ansa na me ba ne ko mentue school fees e bro 1000 cedis da aso otimi di school no oh school si entwa we na otimi de gime 1000 cedis o gime 2000 nyina so what you say eti se sikana na ojije ni nyina no na wo di bi e ko sa dan no asema american wo gime ska bi 1000 cedis sa se o si dan oto no 800 cedis 800 2010 and oto asase no 2009 2010 wo gime ska bi o si school fees bi wo ko tuane ade no to so gime ska na o de ko to asase eti asase no metimi akanta ni straight say e me sika na o de to asase no emra minini hye bia na o mo to mayire mo no onua ba bi ai e na wo kasa wo say wo so nyinya mini na mse me de me ginya me di bet I believe in love or karma I believe in nana no mama mere me ko hofofo na me ye adwuma de ko voter region e honom no sabi o e yen so fo sabi o nana manimu a e na ma henka nwie sa 7 e honom na ye ka asemi ya e ka 1 minute nki awie because hono ye nokora ne ye ka wo de asem ko ahemfi a o mu si asem ne eni ho ka nokora ewom gitani we fakura masa wa wo be ka nokora e ye wa na be ka nokora bet sabi o e be dro Asante mantam hi a sabi o mpanifo manimu a sa ne mani nyina abrase etiene wo ka asem na se asem na me ka nokora pa Yesu Kristo ye me dance ni uni problem Yesu Kristo nyankopon hata we ne me dance ni ene uni problem na unim na wo kasa asem na America no me ka no kura pa no kura na America e true do wa kwasi kwa atin dini mu a eh dabi ye mobo so kwasi kwa atin dini wa ha dabi hanom ye mpesa amamre no enu tia masa nipa bi edi sa boni ekitwa ntro e for disem ususu se eye wo 1000 cedi bi a woje ne bra no wo school mu ene odi mu 800 kotos asase no eno ena na osua adwuma no no obeka kire wo se yesi dan de amama ame no ede pa pote ena wudi wura mu e kire se wudi sika kokoshe sa dan ni sie mu efiri ho no mo ko no afidi mi hu se okay makua no ankasa na abusua fi ho no mpe wa setena etiene sa de a se wotimi ato asase na wo si dan mama me de a ne efiri na ekro no se wo hia bibia de efre me hwe
ɛdan no wɔn go yɛ digging ɛnde na mini hu asɛm but wɔn yɛ inside new year no obi blocks 500 ɛyɛ mimi sika na me di ko tua blog no 500 ne ka wo ko yɛ no obi atwa ne blog de agu asase no so wɔn no na ɛbɔ hye wɔn na asase nie wo de nie wo si mesi fon go yɛ adwuma uni blocks wo yɛ den na go yɛ adwuma asɛm no go yɛ police case on na ka kyerɛ me maame o asɛm a me kan on na ka kyerɛ maame sɛ malkua ɛdan na me kɔ hyase asie ni mesi fon na yɛ mistake akɔse sɛ obi blog akɔse sɛ obi blocks enu nti no asɛm na go yɛ sɛ ni enti yɛ se ɛho ka yɛ 1005 me na me betua sɛ sika no kan you see car make us wo fire no afi any 7 months ni nyina sɛ sika ni nyina wo de kɔ hyɛ dan nim ɛso sɛ sika ni nyina me na me betua yɛ ɛno kra yɛ directly oh Christmas me go say adwuma no sika no ɛnso ni sɛ na mama 1000 2000 ni nyina no wo de hyɛ saa dan ni mu wo wie dan no a azumi sɛ wo be ma me maame akɔtena mu na afi de beduru ma bi me maame kɔ fie okra tumi ka yɛ sɛ wuni hɔ tobo ɛyɛ maame no a wa manantena dan ni mu bie na yɛ wɔ ya entia sese wani abre sɛ wo nso kyɛfa wɔ saa dan ni mu ana sese no de ama mani abre kɛse paa ne sɛ ɛyɛ wɔno so onu ya wodi na chi pet sɛ de ɔno ni di machie no me no ma invest wɔ ni mu ama ne wɔte sɛ no but saa me nua ketewa no sese afi no ma be fa ne kwa akra hwɛ obi a owie school JSS onya aggregate 6 afi no osu afita adwuma afi no osu afita adwuma enti me mete wo no I don't believe in nyankopɔn a ɔyɛ sɛbrɛ sesafo me gyi nyankopɔn di but me gyi ni sɛ nyankopɔn ɔyɛ sɛbrɛ sesafo until sɛ obi be hunu sɛ wo sɛ ne ositie no sɛ ni sɛ mesesa ho meten ne wabrabɔ eti wantimi ante wo no meten ne nabrabɔ no watimi akɔ school na kɔ agɔ wie university nyina o me wie JSS pɛ 1994 manko biem menua na ono so wie JSS wa suofia na onya aggregate 6 no na braba ye desperate just say enei wo ka chen say ono ani sika 500 cedis a boy no ono ani sika 500 cedis onko famra na o meje mu console a onya oni adenti wo ma na braba nyina asai eti me ya odi esesi a no ye say sese akwa no kwa ne na ye adwuma wasa apam na fira adwuma mu honom wapam na braba wo ma na destitute eti wo no wa sheda pa se confuse no de wo se na brabo se wo boa no ma ne ye ejina ye no nso amwa kuma ne nso ama na anyina ye dia de ode ama ne bia wo yes okay ene ye miensan hwe bibi sei mumienu nyina mo ye maame baako pachwan mumienu nyina mo ye papa baako pachwan wow enti eye maame baako papa baako pachwan na mo de mo maame din ne to saa dan ni so siye na nei maame na ye de din to so si nimpo wa makwan ama na anwura hɔ a jai ma ne mfɛ nana me timi nya ma ne mfa efi sɛ me sika godi dan nu ɛdɔɔso paa antinka ono no pɔne ho kakra bi e de hwɛ ketewa we no a ekanya ni sɛ nei no amanfo kora hu ni sɛ wɔyɛ yarefo no enei menua no amanfo bi hu ni sɛ wɔwɔ mental alacrity. How can say obi timi hu confuse say or mental bipolar? Because here ye feel suffer because ye tete no member how no ye use member say me kan say bebre and say bebre wo ma me ntimi na na di wa say fi wi ase no ba bi ase bi okotoko wa bopeme no apesa family ka tenten twam ho so hu oduru ho no ma obetima awere enkan ti san kan say mo ameka no ha no wo fa nka be ye onwanwa. Oh, ye nyina ma me de ba no because situation bi a ye ko mu ni ntino we were traumatized. Eti ye ntimi ko nipam obi apoye because me ma me ni situation a ko mu ni speculation ni agitations bi e ba wono ho ni ntino wono akasa no ba ye no ne dia ne so wo de ye hyedem asu fiafie o me kan so o mu tia o mu nim se ma me de fia safo ba ye 1990 no ye hyedem nko a because ono ma me na nkasa wo mpia obepi age sa anadwo. Because amafobi a stigmatizing one to the sense say ontimi nko nipam eti sa asu no ye nyina be wura e mu bi na me ne ye me ye lucky kakra because na me ta fa mpanifo adamfo nti mpanifo nko a me so ne nyina mpanifo ye ko pai nua me ko asafo say me ntimi ko pai nua me so adom ma machine e bia be say ha ne joso ne ye ko pai nua ye so nua no me di mu bi eti sa mpanifo no me siesuo ma brabo no eni kakra me papa so di tu me fo no. Me papa say a foot or the 2 minutes, nay, and I'm a mania da man, and yes, I will come dada.
go me papa o ka kire me se ko onua bi wa wunua beku yes na nia bere pa wa wunua ofa me say me go bo tape no kire that was 2017 no a police for no o ma na ka say yenko chia kwa no because me bo tuo why my all day boni be na mayo boni am dia yo nyina say me ntimi fa me sika nche wo bibia mu biem ne store odi ka go ha na brepo me sika ka ho bi odi ka ha store wa brepo me sika ka ho bi so me ba o akwasi ni akuma ya friend say o si friend lordi na wo nim si friend say me dia minim si friend no kankan buadu enti asem wei adamo ntem mfie be sei ni asem wei adan ntem from 2017 ebe pem ne entimi moncha kimfi dodo mfama me 2017 8 years enti mfie nwotwini uni unua ntem enyina ye dabi mo ma meti ase no na mo ntem ya na ho ne sha ase seye me ma meti ase no me de me sa me kan se ayi a enti atiefo a omutie ye no de enti na me pesa asem ne me kan ha no omo ebia omo fanya futuo because wo sha ase akasa na o kan bibi se ebinum so fanya futuo afutuo a me de be ma atiefo ene ahwefo ne se unim obi unua bi na unim se wotan wa na wo se wo ye ne papa se be ya otan na wo de tan no be gya a enye ye otan empanifo si ni aduro eyampa mo ma meti ase no yes na sa basabasa ye we wo e wo ho eye basabasa sekin we no an ene kum maame no na mugidi se na maame no na ne bodwo so se ne mamema mienu mo ntem aye sei na ne bonyo so kra enti so bi tie no okase ene akwasi unu akankam mo ana mo de saa tete we tete maame ni kuna nipa ni dikan eno kra de se me medical kan se eye saa gidigidi we no eno aka ho bi na maame na firi mu efisa wo na wo go gina ne so so wonye me dan fa ma wo ana me se me akua me ntimi fa me dan sa ama enipa me di me sika bebire gu no evi sika me di agu no so no edo so se ne de area si so am 2 rooms no sika me di ama akwa we edo so se ne 2 rooms na ma si no me ko aka afofo nka me tu kwan akwantuo na ntimi ama so ne nipa ne refa no me sika nyina de ma me de begu so am wo officers kan nyina afa me kam coder sa be na mobile phone a de twa video ne ni wo me kam coder ne me recorder me se me de ko yes ntwere adwuma ni nyina wo se sa ton de tua school fees oh and na fedo mama braba ye wo se gina me so so wo bekume meba se ye ka sei adofo 1 eye japade ho asem 2 eye kumu a edin kan ko police station ya se ye me ka sei abetete anuanom mienu entem asem no aba ye nim ha Eden. Ora, what to say? Yanko pardon nana. Udin de kankam buedu. Me pacho nana. Dodo na anim se efro Lord D. Lord G. Lord G. Ayi wa hontedin. Hontedin. Papa ya woti hwe wunim no. Me pacho nana. Oya ode ayi. Me pacho eminua. Unua no. Me pacho nana. Panyini. Minua pani. Udi na chi sai. Baako. Ti wuna udi na chi pe. He. Una udi na chi pe. Nana me pacho am na mdi na chi. Okay. Asemwa okay. Sebe. Panyini abre ni moja ni. Edi amawo. O de ma mi din na ato asase so se yesi dan e de ama abrewa no o de ni sika ba be wuram o si wie ya abrewa ne kura wa ma ya mfa na enwure fie hokozi so de wuye o se wo gene chefa o sori a o se ubekuno e de enti na ama abasa loji nana we de meda wase mefa akonya so na machia watifo ne baabi afidie kasa kodru bia asem na wo kan no nokure bia ni nokure ba ko pe krase ebinim
Ɛnyɛ no kore sɛ mo yɛ nuanom. No kore sɛ yɛ nuanom. Ɛnyɛ no kore sɛ mo firi maame baako yɛm ne bae. No kore sɛ yɛ firi maame baako. Ɛnyɛ no kore sɛ wakɔhyehyɛ 2 rooms yɛ ɔmo papa asase so ɔso ame. No kore. Ɛnyɛ no kore sɛ wasi dan. No kore. Nti ka sɛ ensɛm no ɔka ne bi yɛ no kore. Ebi nyɛ no kore. No kore nana. Good. Ensɛm a wɔka no ebi yɛ no kore, ebi nya no kore. Chirim. Nana dedi kan na mefa ekum asɛm no. I say 2 categories in ɔde aba. 2006. On say okay kan sem bebre 2010 na mo school 2010 na me koto asase 2000 David. Ye free say by 1990 no ukojina JSS1 misumi kojina class 4 nana tie ye papa je kokofu na maami bi papa bi na hwe so ma ye friend Jamansa wawu nyame fa na kransi wono na ti koko na ode ye to school wo ba ya na onya adwuma mesumi nya adwuma me ko ba yere pa ansa na manya chop money e dia ko school wo so koto na ntwinam se de na wo ka no enti mi na mdi wachi obi a struggle in life sa 1998 a waka ho asem se ahonye free wa isahwiba anya no kre owie school 94 me 98 JSS owie 98 me 94 me 98 na me wie ni minya aggregate 10 ewo cars me ko first person me na me di book no ma bin because school me fam car cross to so 98 batch nyina omunim ewo social elementary me nyan na wasua adwuma over 2 years and 3 years class say wo ka kire me prince me sister panini anfa wan ko school enti wo do so onfa me ko school tie anya ade so obi abe ko school 98 ni me ko sua fridge adwuma ani air condition adwuma 98 ni me ko sua fridge adwuma ni air condition adwuma 2002 that was 3 years and 4 years na me handwriting you good invoice be am na prepare my master no ka chem say no what been enti be ya bobo sika no na mi ko hu man bi o department or KTI or refrigeration and air condition na mi fo nko use na eco school tina na asma mi kan master na ema yourself me master na ema myself to we say sata mo no na ma wie school 1998 asu adwuma over 2001 2002 abetena swame dan na ebetena mu ne papa si fie no oware miensa enti edan ba ku bia we uno ma enti ye ma me yamu ma no ye nya dan ba ko na ye free se hwiba ye na me sister say no ono na epani ono de wanyini ya wo ye hairdresser enti ye yankotena sa dan ni na wu na odi kan kotena sa dan ni na sa dan na okotena mu no wan pese me ba betena mu bi wo so le o kan se me biri uni ba bia otani sa se free 1998 wa ana mi no wo shase se obetame na me so metano if so ka chem se Mrs. Stanford na nko school a onu so fo obi anko school obi anko sua na adwuma mi ko sua adwuma 1998 me master aduko ame o junction o tie mi a mi sua free adwuma 4 years time na mi ni madwuma mi je adwuma bia ye yi home use freezer the time case ben backups junction so atini dia no yi home use fridge ye ko testament na de o mo be fa na ase no ma bobo ska ne bia fridge ne bia be satan be 150 cedi ene scale 1.5 na 1.5 na mato na me akobe master adwuma na masiesie go na master nim se me ye good because me qualify ko si no ma ye bibia na masiesie fridge no wo kura no me ton fridge ni bi ma o girlfriend wo so na hwe me yefa nana won hwe me tako krada KTI na wo na de me kaba KTI na me ko na mia me sika mia me botom sika me ko KTI o free akra ba ye no na ya wia KTI na me ko part time ba nse ma me ko awia me ba adwuma no pa na me ko awia busan se KTI no ko admission fees o na de me ko ya se na ye ye KTI mia me sika mia na me apply edi me result JS results apply no mo fa me ana me ko tua mia ma admission mia me di me sika de ko tua ma admission wo free nkran ba sata na ten kran na me beti so ame
wo free kan ba na ma hye awura bra any top na wo kwa fa ana me say me school just word abusa me na wo kwa na me say me go school na me say school na me say KTI me go KTI 4 years no once you Ukraine final year me ba be wie na me fra wo ka che say me ba be wie school but say no Asem on say wo du KTI wo du 4th year obekọ oye part-time obekọ anopa ye be kam nyama bu na me say me nyata mo nya dai emfa nkwa adwuma enti me srew man registration fee that time 1.5 wo ka tire me straight say me ko MPFN chairman sabonsu no hey wo ka samankasa wo ka tire me straight me ko na minim say swami MPA chairman sabonsu me ko chairman sabonsu wono na o twa school fees free me bu me na me su madam bi friend emoji enti mi sa bai ebe ye adwuma ka nyame nyakopon kwa ka ketia kwa kamanie ngom mi se je school no be ye ayinu final year na ye ayinu anopa no na mi nyata mu enya adwuma ti na mi nyiska mi se je school no tuma be ye adwuma be 180 mi so na me class captain 2006 ubisa the whole class na 18 no wo kire adwuma sa kire ade say ada Steven wo be school be 3 months ada bua me Otec man Premier Palace na me ye hotel bi adwuma bua me obrekum na me ye obi adwuma and am say the else you know because say minister ya me there me ba betu registration fee ni de keka on so de bra na mbobo ska na me di kotu ai da ben no say me free KTI na me free me we KTI no 2006 that time no na so amedan na waka ho asem no no ahyehyɛ o hye in 2006 edan no store 4 in the womb ni nyina o de ama han so na dan baako 2006 na me kota chiman ye adwuma ni brekum wo hwehwɛ me nefa enti wo KTI wa ma uskada wa ma miskada o si o sika be no de ma me say me di kotua bia na say me di kotua sei because that time ni nyina no me entamo ye dai enwo nana wo si ye entamo wo a de na wo no obi entamo wo na wo hwe ni school fees na wo twa ni school fees wo ni nipa ni entamo wo na wo twa ni school fees because 2006 na me ba be wie school no o si sa dan ni wie me ko tena sa ni dan nim wo pamu me free dan nim ama me de me sisi ko bo brekum ko di brekum 5 years busa obia busa me man busa me sister busa busuafo na me mba Sofia because me ni ba bi te me ko tena brekum 5 years na me di ye adwuma sa na me sa de be kopore me certificate wa me yi di acho wo wie 2000 busa polytechnic me ko school me ko poly 2010 busa ni sedi no wonim se me friend ka chen se unia they say me person me sa to school no o ka chen se me ntusu Kumasi poly o se me ntusu Accra poly na oba me ba Accra obetuni dan na odamu no ewo Accra na me ma betrem for hostel because o se onim se me start Kumasi poly a me ba betra so amedan nim na waka to yetirim se so amedan no onu obi ani chefa na mo obi aso nkom busani say since 2006 or did dano e ma han no so amedan e papa efie na osi ya ode land kese da ho a ye ma me yamu ma no ye phone obi chefa wom obi a chefa nim nana otimi ko jiska no da be kire me ma me say so amedan me anam di mi sika si ye enie me ma mo 200 million 500 million no age no de ko eti one day bi minia ketwa na waka no asem no me free brekum baba na ma misu na bi adai was wa frame me nia ka che abusa ni ska say one man is can name is catching because o this cap down makrama na minia ketwa na onya adwuma no obedi ska no because obebi space to space man e mani guru no na am ka chere ma me say e mani isu no matter how test no mefa kwan mefa so ambonyam dairy chop money timi e ma dwen say me bie phone accessories ade ama mi say me nua ketwa no nti man kan kire obia na me ye container edisi madam fu bi efie anim madam fu no so no tonton phone so okrum nti me ga yan say me ye container ni bia obetia beton phone so na me nua so aton phone accessories ni dey ewum container dey me amedia ono so okay enye opi ba bia because ye fie ni street side ye fie ni wo akiri ni fa bisia me boka ye container ni nyina
me container we no be advice him say wo da kwabra won ti ase wuti brekum na wodi wo pa na obe container dia ma wadanfo no na oba betam unua no so no oye timid nti be ya ma unua na handle na wadanfo no sika bi ma no nti wo kan man ka hwe ya ankyere madanfo na me de minua no emetrem ono so metrem nti madanfo no se minua na betrem na afa de obi ada me no aye negotiation se fa container be simi ho no na ye bibia kama fa glass fire condition na me meton me phones na so beton we wo simi na me hand ada na esi akofo nua ba betrem winua no onim ho hwe we se onim ho hwe me spend over 2000 na nine and say me brawa kana was sponsor this car obwa on face kama won high store da Peter ono otu esi ekra wo de meka hwe ayi last wasi one me ntamongo last be 2 years ni no frame ka jem say na kura de ne ka akopem na ye de ni kodin ni dem ni mo won kran na kura na dwane o pe 2000 me call them confess na me see 2000 dey me nyam fama because me so me a family man and Krobea school to me 15 million because as can try say we try make 5 million within recent time yo since I was Simon first can share me my brother mu no me discuss my boy discuss o try 1500 me money bog money o try 500 because I say o try 500 na aka me no ka se busa say o try 5 million na aka me kan won hwe enti ono de on first sika bia nhye wo wabra me sika kukura wase wo de ahye my brother bom o se we invest wo life me ho ye invest je me ka kire we me onum di nachi o sua adwuma me sua adwuma opon ho me sua pon me ho sa wa sase no hwan sika na me na me toye sa tam na wo school sa tam na ma wie school atase na o se na mo school na meto o de ntira me calculation me certificate ni nyina bai o betimi aja refine ahwe o to no ka se o ma me na wo sidi amanti na onu nso di sika ba ma wo de ko che sa danim na nei me na me ni ha mo brekum me sister ene na ne me ma mete e wo ye dan wa sofiem enti se me kan bibi sa wono kra be year witness enti se wo send this car mama because o se wonim se me nipa boni no wo be send ma me sister no ana me ma me no because that time ma me no ongo ya wo send this car wo hu ani said that si na sa se no enti ni jiska we na mo fama nkrofo no mo ye hu adwuma no mo koye o kan se me bli se wo twa bloss uni bloss wo se besi fo koye adwuma what bi da enye blocks a ko fama ho asemba mo on de betua ho ka mi ko police station krada mi ko police station se me masase ho me ja ko police station obua nana ada na aso bi kuno mi ka se me kuno de se me o kan ye container no ho asema me bie ma me nua no mi start akra poli 2010 na no mamu aye drama me na mi ka che me nua no se container ne no ma na ewo mu no wonye mo we say adwuma na nya basa because they say no mi ko brekum ensa ko adwuma fa me fa no ma ngumu biem enti manage adwuma ni ye na mi wie school me ba na container hwini mi nua ke twa na o ka no wonu obi a wo tere o wasi woye say wonu obi a wo tere adi sa skari bia ha dan o ba bi mi sister wo kan wo di tina tempasa adi sa container ni sika na o di manage no di hwe me maame no wo di bia ha dan di bia container ma no yire no enti me ka sense no sa de na wa ye na de eni free container nim because container ni hwe say hwe kura nim ma me to me sister nim ama me ne me sister be hwe ne me ma me nya be hwe container hwe nim battery se ton no on say that time battery net ayi so rubber bi so we battery ne ba ko si a de aka nyina aye empty what the rubber na hye so si ya na apu to we battery ba ko si a de aka nyina empty na mga yan say me miniska me de ba be ye say adwuma ne bim enti me ton container ne pa na me nwan ofre me nya ko tan free we say no we buy o buy no mo che letter start ya asem ne ekun sem na o kan ne ba bi afri no o mo mienu kire letter de bra me sem bibia o mo hu bia no that time so na mama ni best ka be 7 million say 70 serious bibisa o discount sem ba to bo me o me fie ho no mi ni bibia o mo bia se o de na tade ama me pen so o de ne pen ama me pen men se na me family no na kwa say o hwi ni mi ho no bibia o pa bia o de ko o pa fa ko na letter ni end no ka say o ma me 3 days na na ti o
o ma me 3 days time no na se man provide sa no man that year na 2015 mu honom man provide sa no man o ma 3 enti na as a threatening message na was send na do because that first na the wo see keka o ye no man na me pese me ni be sa issue no me tell you say no I say overcome me and I'm going to say what timi nya me hwe so what try say wo be kumi a me mekum so what try say wo be kumi a me mekum na me ne ka send west e wo phone so no na recording no di ko police station to ko police station police for ne ebe ko police station no na ju be 2 am mu say anti robbers they said they all can say mo try so mo break it down no because me nim dey also describing me fire o ka say o be bonituo dabi man ka say be bonituo me ka chen say what try say wo be kumi a me su be kum unia onim say wo tuo me ni tuo ni mini hwe etuo kwa me so bi muda me tu bi krada me nim de we etuo kwa sitie so onu ne wo bi dia na asema mekaniti o se na tie sa obi si wo be kuma o take action me bo ana enti se me ni me no take act no this is not the first time I will take act against me o wo catch me place na konta bi wo aboabo anti mudika frame na pese me peke se odi ani pan frame sa na pese me peke because any familiar call bi ara me pese me peke so me mo na opumekume sami no sa no kan because sebe wo wale enwan frafrafo ni bi so they say enti wonu firstly what the kind anti robbers abam fie say me an robber me armed me otuo enti omo ba no mo hye enti mo for so fie ba dey ni side swami sida ba bia mete obia twa ho nyina hia obia fi fie be twa ho hia say hey masa mame kasa me kasa man kasa musa let am be no free wo omo from 5 am and I do 2 ni nyina no omo free wo 5 am that time na mana ya ba na sia di ahen ni number omo nana no say eh nti unyane no am sia mi nyane no eh tu nyane no obeka to say wo ya anroba wo yese na so bekunu no ani ana dwe no pie ya nko mu bo tu okun me kenya nko pon me ka say allegation ada police number ha who pie ya because the one si be ka kire wo no nana me sira me ka sana manka wankasa manimiano on our platform no won baby asem ni fiba na mo say baby asem ni fiba na police ka chem say sana adwo no opie na ye gigigigi sem bia nko mbo tu okun na ye pass one pie na me twere mano ase ko si say ye papa asase ye nyi papa asase na wo ye nyi atawachi because apere bai ye nyi anu perifo na epere ye nyi atawachi that was 2001 ye nyi atawachi amo asi edan no wo si dan ni wie ye no ye si ekosi suru because that chi bia sem de ni se ba omes entokwa beba ye nim se ba omes bibi besi enti wo si dan na wie a ye si ekosi suru ko flow so sa na ye nyi nyina hye ka se edan no kra no minu mienu na ti so ame dada mi si wie a me flow so na so abesi wo dia wo soro na we condition now ye no kra no wonya stop akono ye condition no so because sa de nyina plan to si be no obi akotrema no apam obi akotrema apam na de dan nyina ma han ene me sister ene wo ni me nua ketwa ne enya kotra ase ne se no ene wasi dan na se dia ye fie nkoto aso wo soro wo si dabi bema tie me mo papa we na pa chewu why na beji asase no me papa na beji asase no na de odon beji ye no we na sab na mebusa wawu nana wawu fado tu ho fodie di kan de atoso mienu moye ena ene eja ba ko ade o mebusa asa question twa question we to ofa ba me wankasa utrim ene wadwene mu no ugidi se de ekoso mebusa papa we the same thing am secret to ba me no ugidi se de ekoso e wo montamu yi eye nana enye eye mate atiefo ensem no ebi ha na yawo se wo ye panyini a ya ena di odi wachi se wa hwe yie di odi wanim edi nsem pii na eba bada hwe yie ene bema ensamu ewo owura yi ni owura yi ntemu yi enye wo no de enko a o achidifo no
bema se mo anya entity free ase no kwanya e befa so e beka mo abom a ehu basa se koyi oba mpodi a se nka ebia obedi oba achi ana oba ne bedi na chi a but se ebeye panyini achiri ba bema na wa monitor wa won kwada ni mienu asemu ya make mun take note from ahyase na wa mfa odo antete enkwada no amasoro a obebre me tama me nana kwajobre nya ne amapuku ya ate ase no se ye fufu a ana se apisia ofa chense kese me nana owoma ema tupe owudu ema 2 mema 8 na sabre woni ewo ye ho no eye kwantwi kwakubio kovbadu ka akire no ye twagum sata na me ofa ase panyini nti boys lie na mete hu bi na ye nyina ye didi saade no na eye odo but edru brebi aba ye jai sa nioma no ewo ye fie beto de bi a ho abata ni mesremo monye family eating eto de bi a maame papa emma montena se ne fom kra ye nyina ye nyintem ne empeseb wo na ye nyina ye didi ewo ho sa enkabomu odo unity cohesion bi na ye nya free tete no ye jai sa nioma ne ye koye o abrofu die ni bi we dire die anko we eni ene o eni ene ebinie but asem we esese etwa ena ye dapa no da plaza ko aba ya nana opanyini na umpo bu Nyankopon adom bibia kekensie ni kama very good yes. And nanso ye yawada yes yeah na yawada nso duru seya edapa esese odum wadupa yes na wanya apomuden ni asetena pa yes na watumi atena se yie yes na wadi wo nkwa me awiai hepa plus pavi plasmos no dog tu yigidiem na me da se na ene de ya sempa because edane ye yeah say enane de Nyankopon ahira na ni nyina yeah ba wo kan bebre a na jealous of no yeah anything enen so ye good sure de ye beye ene say sisei hepa plus pavine plasmos no yakọ atra se ye twen me ye funa ye ya ye honama ye ya ensan bi agu mu infections ansa na wakọpẹ yes se ohaw bi wo ho na wo no maduro na Nyankopon adom adanse ba good na ohwe se de chemicals ne niema etetie nipadua na ma ye ntumi ndi yarwa so nkunim no na ho abehia se ene me dese wo kan batan asem yeah your batan make sure say before so ban beda no bo hwi hepa plus pavi plus mo sama nanom na ya asem hia yeah wonso a oba ekọ boarding no ss no ye asem no wakan yo e ka wo bo obi de be 2000 kwa ya nso obi 3000 obi 5000 ni nyina no o hwese ne ba no ho beto no osuku mu ho mesre abatan hepa plus to paye wo ho okay pavi to paye wo ho to be eka plasmos ne ho na kire wo ba ne say before so beda no onyi hepa plus to paye ba konom yeah pavi to paye ba kona plasmos oba no so oyare se onyare onye we ni na nanom bia yetena ase wa hodin mu sure omukra no phones eni ho a ha omo anaka to wisi eni ho heavy metals lead arsenic compounds ne cadmium na eni ho no omukra na sebe omu hu se omu ye nipanti esese osa dudo yi bi sure na onom sure na okona dwuma so ba wasanum bi yeah ene yeduane a yedi yensu no pe na me ka se me ko se panu a me toy anwe ye di achi no kreo koko yensu be na ye di ye me chese ayi cabbage ni ade a yedi unim bebi a yedua no mpo ebrodua ni unim ebro no site kra yedua no eti eya responsibility say
onso bɛboa nipadua no na eyiyi ye wuduro ne bia firim ente sa na obu ani guso so ye be yare a ankia yare bontua yeah na enemy ya ade simple okay wa oba ana wunua eko SHS me ma wakwanya mo abeje hepa plus papi plus mo sa ma onua no enanso ye acha biem mesra o ma obia meje enom eye SS fo ne dia nana SS ye ma na ewo SS no efili enya apomuden ko so mkura nuane homu di na bia no adin o bola bia ye hye KVIP bia SS fo no bi koso no nana oba na wagba no ho kade ni ko school no man hepa plus pavi plasmos na kire no kwan pa no nyina wa mfiri ho mane ho se ye ka eduro ewo ye twi kasemu a enya drug na emom eye medicine medicine so ye food na food eye medicine good ye ka medicine dia eye hepa plus pavi na plasmos oba we SS ba gibi mane no me pa mo chao me activate e dia ma abatane a moma elko SS no enenso doctor ma kwanya no papa we nyankopon nhyirawo ene ya wada nyankopon nhyirawo waya ade pa omba yensa kwanya no se wo ba e wo secondary school nkoa de a yemfa polyphone ka ho ana sa ene de yenye limit my SS because omumom na future ne ye omo de say okay yemfa mo enti se akwada no eye SS goyi akwada doctor Echeubi yes oso wo chew to pa ye dibi yes fama akwada no na mo akwada de ho ban enti numbers a me de fa calls no eye 050 522 4944 and 050 522 5578 ofrafu a wudi kan udi de se na aka se free ana Krobea what again obako SS bay mi ya udi le chi ba won tonso le pa chan okay why you oba na se be ma le pa cho oba what obi amananom da da bi ya mi tu bi mananom da na wo tonom na wontobi mfama akwada no eyema aboati jan ah oh nana okay odi na meka asa me ma akwanya se ye nche sese nkwada bi die pa na aka wunti ama won so wo frɛ agibidi amo akwada no nana se ndi ma me me ya me tasem ni dese sempi ti me no ma bo ame pa ojiri sa akwada ne so no mo ebeboa no oh ebeboa no because oya kura oya baburu ntini bese obeye batara na okakoppa yale bia de befi mate bejemi ensani nyina bi koma akwada no mame why medas nana ofrefo a wudi ho wudi de se na aka se free he media no oba pa kirewa be ka se free yija oba pa kirewa oba ko school wai Saint Louis dia na aka o se ye chenuri won so beji bi koma akwada no ka kire me na minti ni akwa se Dr. Hepa Plus Trianical because we be a good one dance for our sort of wow na me bad over because was ma to Hepa Plus na mami so what akra ne kura de wonum bi kura dada wonum papa wow ma am chewa beje mi ensa ni nyina bi koma na wate nana Krobea so buka no utu teja sheyima ayi 530 meje of 530 meje of 530 mate me di beja so for ma mi ama wo ho a why me pacho yo ma beje me da si bro hello we did the say na aka se free he me pacho me di tada am ka se free tafudu sister Dina tafu he tafu jom oba kwa SS bay Asante man okay oba na be ma oba ono na photo bremeno wa show ko me kura wa wo ba no ono kura ne koto wo de bre wo na be suma de bia ba na koto di bremeno na wa wo sha asa ne okoto bre hu ehia ne senti a onso wo pe bi age akoma ni drone die nana ye pa
aboa me na te na me honam eye me ye me no me no me honam asisi me so kama nti na mpesa me ma ne bi ko ne credit asa kuse ekura wo de beje me ense ni nyina bi. Hello, we did the say na kasa free hen. Hello, kasa free ko your frau say akosia sapoma akosia school be na abako akosia me technical. Okay, be ma na oba technical dey say be ma. Okay, die nti na apese ye nche o me ense ni nyina bi fama akwada de ka kire me. Pacho no ale koto bi zema no pe ko koto bi abrene. Hey. Grow from ya. Ye. Beje me ense ni bi koma no what. Na wa to bra na wo no ma ya na ya o den nti. Ka kire me na me ntie kakra. Me ho to me se kwa me ya le so me bia na makota no man ko so. Matie bru. Beje me ense ni nyina bi koma no what. Me da se. Hello, ya frau say na ka se free hey. Hey, what's that maso? Free ho why? Mr. Aha. Ya frau say. Hello. Wa njo ho make ti wo free radio ne ho. Oh, nana Krobea nkati me. Yeah, nana na pomo Boko na won so we dey make a free so. Ba cha se hwan ya. Ofata streso. Meye enkonya. Yo, master ta. O ba ko school by. Oh, nana Krobea me ba ko Amas. Die enti na wo pe bi ama akwada de ka kire me na mentie. Oh, nana Krobea gbe mi na se na me to ase atwetwe me. Na menu enekura medi wa dance kire me bia omuyi tire wo emani ya wo sede so ya. Wow. Se eye dura eye di papa. Na me bra ya le nkra bai. Na Krobea di tobi mane no me na me ya mu se esa ne ya de. Wow. Na eye dura ehun nya se ye si form kra. Das ye bru beje me ense ni nyina bi. Fa koma aba ne so wa ama ase ho. Wate. Nana me ba me fa de nembra. On fa hwe ma enu anu din a waboi akwada ni school din a wo kaaye no enu na ye code entu ba no aka no why me so da si ebru. Hello, why ni o? Hello. Yey. Me pa so fa majoa. Edi ajoa. Aja fa ma me ta fa fi chamso. Ajoa ja pa ma de chamso o ba ko school bai. Me pa so kuma se Kuma se guess dia why your boy na yes guess dia na o ye girl preko no e di enti na pesa me ma yensa ni bi ebi mfama o bagel me ta cho no fi na me so bi man no ami am sunu no nti se o ko me se o ta no bi school wo wow the Jimmy yensa ni nyina bi koma no wate. And the mama feel so delighted in the case of Helper Plus call you because Obi Akra man kwala kura num bi dada o. Hello, when you? Hello, Krobea, good afternoon. Afternoon, your frau say na kasa free he. Asem kwam kuchi kasa free kwada so. Oba ko school by. Yaw Asante, ya mishra pa why? Piafo. Yeah, my son will be near Governor. Outside, we have some boy and master. But I'm not the bar, not you want to say, when you find out a program on a fan family patrol. One, what the man, they'll be the two killed. Oh, okay. My son will be near Governor. Now, Oba ko SS, dear. Oh, me, I'm not more people that don't mention the okay, and the audio memo be where we dia me na home be why why are there cross our friend. Hello your friend say na ka say free him you Krobea nana ya nana piano for you. Hey nana now what is any you Nara me yayo, tina mo me marono. Oh, kusa na ba ko SS ya na. Waze? Oba ko SS. Ai, afia no okro. School bani o. Ko Jaben. Eni me ma o me ensa ni nyina bi. Na dia ma no wate. Na nkama beji me yare.
Ye the self delivery pa. Wo de jai me mama jataba ne wakasa edie me betwam wo hope. Mami bi ene wo fie mami ya donko. Woni ne ba ko so o mo bi no. Wo mo ti eri nko ba dia wo. Ya da o mase Nyankopon hira wo mo pa. Ka kire o mo nso se ya da. Ka kire o mo se ya da o mase pa nso. Why? Mami mfa ofrefo a obetwa to wa ha. Hello, Kwani o. Bijusu aburo ayawa wodehie amantie ni ba o manhine ebu ebu afuru Asante be kwai. Miame dehie na obako school die. Me bako seda secondary school Jessica obi ebu Oh, die enti na apesa minche obi na fama akwada no ka kire me mentie. Na yo me de wasi ne kra de ene da me wini bi. Me wini bi wo. Dr. Kashi wo standby da ho on. Okay. Na ya nya ba di gasi ebe ba beje eni ti fa ka ho ma me ni ti amemi yense me no nkofo milo ne eyi ni mi bio ana pa dia me ti onya me ye me tu yensa ne ma di ti su one glass ne ma tutu agu na me de ewo e ka klafa no na me nya me bread bi a ana bread no so me ke eyi ni fit die no enu ana me de go so also combination near powerful. The combination ya no me de wo na eye ya tie bro abum let's what I'm finding na you dey no Dr. Kasi dey no Matthew bro Matthew bro ye de ni nyina nso be ka ho ama wo eye atie for o de jataba 7 fa de utwa to mfa mom wani o yo me pa so for you say so for usu a chan ka se free he ba cha na abako school be so for ba ko wo krempe na ba ko so ana ni abon di enti na afese ye nche nkwada yi bi ka kire me na mentie krempe no ba na ma to bi ni mo ya re enti oba ye na dia aka no nde de ni shiwo ana to ni de mo se be wa wo piafo ibi ma wi ni ma aka abo. Okay, Matthew bro, eya brada beje wate. One day ne mano eyemienu prempe baako na baako nso ewo ho. Doctor, nana, chese abatai ne kura no. Already omo de aduro no ewura nkwada de dada. Nkwada ni bia ne kotobre wo no maame ne won papa no mo. Omo anso to bi de man nkwada no. Nkwada na anso ba behunu a omo anso fa no meboa wo mo. Nana we no eme ye hunu say oba betumi ni obi ba with the same school or how be ba to ba no no go so yes because obi man e ben aduro ni bi no mo onso nte class sa ye man nom hepa plus pavi plasmos man boa ye be sere se oba unua odofo bi ko school mu a make sure say ne hepa plus dia mon fanche o you to me fadi ne plasmos mon fanche die e kan ho sure ne bo anya din 20 cities miensa na I'm told say Kumasi ha your pharmacy shops ne drug stores ahodo as okura 50 cities kura na say anya vet party nko a oh wow your shops dodo no a 50 cities obenya miensa eti o de fa 60 cities ne ko make sure say ye be ma pavi plasmos na hepa plus sure na aboa oba na no nso e wo primary ne JHS no na pomu dinti obedama ni binom na wo panyin se be ya wo mfina na isi me de me ye ne se me ka nim no capsules no gum eti anopa ne awiane nom na enya me din se ma no na anopa me nom na awiane na enya din e de ya within the day me nom de ya na etai bitime na eya nwumre no eti isi eguka anim simple before se mesi africa anim awura dan mu no na ma no simple ye nuane a ye die ne mframa ne ne ma ekɔ emu no na ekum yen kakran sure entwen ma ne nyansa bo ho ban so frɛ me hu se course ne ba ɛna wen tumi ambo nwramu a mesrɛ ma ne ha okay kotobi simple we kura yen kɔtɔ ye kɔgye sure 60 cedis waje wo de kɔgye fama oba no nya so mfa so fa phone frɛ oba no master na de odi ne share ne nsa sɛ onkoto hepa plus pavi plasmos ema no na obeda we yi bia no me de me number so ma fama ye e bia peso frɛ bi sa bibi
ebia wo yareɛ bi wo panyin ne kora bibi tete wo aduro no mo abɛn ne betumi aboa wo ɛyɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone opese dre wunum bi 0542 807 907 0542 807 907 nana se obi epesa anko betumi afre ana wantumi amfa me number na numbers ya na wo enuro ne ho sure nti se wantumi amfa akoto hepa plus baby plasmos obenya me numbers no ena wonso a obefre me number mesrew enya me de ne na me de che duro no course ne bapa doc mo che duro me so mafre enya me numbers we yenya cha ne online na eyo tech ha ne ye che duro etimedie yese ubisa se de obenom no ebeboa na mesrew mi sisu bio bebia wo bia obetumi afre na hepa plus baby plasmos oni wabusu eni nyina enya so mfa so 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi and Plasmos Monica sa doctor idasi ewiase da bia me ka kire wo afidie so se de ye no so ogina hono o hwe yi no wan hwe ase hwan na nim se na na kono du agema Rollins obewu hwan na nim mami a wo ba wo hima ye na anu ye ne ho dendenden ene oda ya wan sorry se wo hu se de ya na me ka no hu enti minu adofo a wutie mi a wuti hoi se ye ka Hepa Plus Pavi Plus boss na sem kire wa ma ni mongurawo na kojibi na wonso nonnom men kase me yare ansa wo de body pedua ne ho ban na wo bo a ebebo a it is a very sad story say former first lady Nana Konedu Ajimai Rollins weti nana no monsiedo 1949 to 2025 76 years akokani kunu ho papa je ho e wasamado Asante asenya yi Asante asenya yi Yankopon fa de krensie ma afidie ne na hana mintwa me homra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin hia me yie esne bibia etini ma no mpafie ha she oye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abba no Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du yenu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 and 0549
297-463. Pepper Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chrammy. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa mortabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu encrying wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofa line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompamu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpamu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no how die beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu
tu ne ntɛntɛm firi sɛ ɔwɔ mfidi kama a wɔde yɛ adwuma wɔ Kumase ha wɔ main office na wɔ ahodwo da aban wokɔ sunyane tachiman ne dɔma a ɛhɔ nyinaa wobɛhu wɔn ahodwo da aban ha yɛ mekɔ hɔ sisie wei deɛ ɔpɔnkɔ pɛ ne ntɛm deɛ gye wɔn mo numbers ka ho 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve adepawura nie krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product foforo bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus sɛ wo pɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan, se krom hadie, woni ade pahene no. Sire me mochira akwantam na me ho preme. Oh, Kumase hadie, adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe. Afei kejetia ye ne G2 edi animhwe. Ye number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwaba mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Jumu, na Kwambe, and Mefos on the Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many a Jomusha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswanse Kwano Soha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Nursing Training College no and Edi Enshe Enimu. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Ben Health Center. Chechure, Afijakwa Bre, Omo Ben Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Samas Company Limited, Clear Park of Abai, Enyem Finshadu 10 years anniversary. Hooray! Nesanti on the 17th of October, Bosumia woman there tosso a dunso ya the floating strong combatis so Kumasan and the Monteso. A fay 18 for no air ahudi, Yabapra Monteso, a Bacaso, our trader, and a pechi, and the Yafa who sent be the Yasi, Yam Sumpa Frihodma, Ahunidi and Oho. Now for Southern one, the Rianso, fun games, Pechi Park and Soha, football backcourt, tag of war, sack race. Lemon spoon, now for who be a cajon. You need 24 now from Crotua. One of my Jenny to answer. 20th October, customer service day. No, a Juma Ranum near Juma Mumpedi for Pebua 9, Aqua Dready for Buano, Aqua Chess Souvenirs Kaka. 22nd and so Yabako Yanka Fie Bidomoa, a Wa Asante Mantemo, Aqua Ye Aye, a Bio 24th October. Yabako, a Fie Mo Aqua Clear Park Wondaru, Atre Amansign, and the Sardano, Chanyan, Yabacha is only be free. A Father Qua. Wapomudin here yenti on the 25th October health screening free bonto was Samas Company Limited adwumamwa nana number dinner and awards night didie eno nom na ya baba sonso aka ho bi 26 so day chato nansia so Clear Park natural mineral water na
Otec 1029Fm. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, other four Yadamwasi Buru, a higher 102.9. Aha, eye Otec, Asem Beba Dabi no. Mwasugu so mutie na enawiyai opanyini a ofre dwumadie so eje hepa plus ne bi na ofre yem free bekwai na so ba no ewo sedas no edin ben na Asante bekwai ne no na ai biafo okay wa wo free Asante bekwai no aha me pa chaw wutie yesese ya je number we miami number after dwumadie frame 0244 211 772 0244 211 772 frame wate frame Miss B yenia yenua owo London abuchimemu o se o totre sa 3 e dia bawo enti frame after eneshoi na yeni ehun kita ho awiai Awurade fie heba center for nso etayechi nyankopon enhyira won na onye won kese na Awurade fie heba center eya asoe ya akronumbo sie Red Park na onum di wonjuma na wie se wanya hawbi ewo utimu a onum ye ho adwuma tata hwe wanya namu yade bi syphilis bi candidiasis bi na hawo ana sebe twere yade nie wojabrusuo nie ose nie wontiri mu twetwen ana waye mrempam mesrew bra Awurade fie heba center kronumbo sie Red Park papa ne beye waduro ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 na 3P garlic mixture eno nso yaduro na Piwak natural health for ena dis aduro yaba onipa da sani se wunya bi na sa wo no mo ebuwa onipadua no natural garlic wom enti ebuwa ma mogya di afurusane kama ewo onipadua ni mu ye kan akwanya no aba ma one se yaw biara onipadua ni namu ebia pressure bi wosoro cholesterol wosoro immune system no enya dwuma yie to de bia na hohono de ho abagim se wunya 3P garlic mixture duro ibi na sa wo no mo a wawie na ba bi eto no bia so kwa obenya bi 3P for number 0248 92 8824 and 0201 000021 we are fit homeopathic clinic ewa hinema kokobe se udru 18 mu junction ne so hwa ehwa ne ewo ye Benjo Mass company no na fit homeopathic clinic de da bia ye ka eye no nketenkete for na adofo onmu waduro odoma nkoma cha woni ade ene onmu wo mfidie enti wo yade no ehinta sa afi na yade bi beba ye behunu early detection ye de aduro beka makra na ba beteteo se yade abetena so no de anante anasa no yie ma wo de bra fit homeopathic clinic na yamwao ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so ya ubiara onipadua de namu ne beko ye betwe fie firi onipadua mu wontiri mu etwetwen mrewe wo mpam esikire yade no enamu yade no ani ho haw no diabetes ne ulcer ne typhoid no ni nyina beko wate fit homeopathic clinic for ye nie yenso ye number nie 0244 58 3859 and 0275 96 9414 we abapa more the biggest online shop in Ghana we say wutie mi akwanya no nie onuada sanie keka ho na ko Google Play Store na App Store na ko download yen app no abapa more so wo download na so wura mu a ade biara ehia nipa da sanie ye ndada se tremu no beja bia ye nneoma ne ye paa o ye obe click obe order obe tuaka na baabi a wo bia ye be deliver wa de de amawo e fa ne say electronics ne appliances phones laptops TV fan air conditioners nomne de wo hia wa atiasefo asase so se ye use wo dem ufie ye use wo kitchen ye ntade a ye hye nneoma ye di nnua na aye ni nyina no abapa mall ye tobi ye nneoma no ne boofo
ɛna ɛyɛ papa nso 399 Ghana cedi wodi benya abapa portable washing machine bi umpe wi na apede yɛne ankase yɛ water for 3 miles Sakasaka Park unifon na de be download yɛn app na wafrɛ saa number kan de opetuaka yɛbɔ ne bonkyerɛ ne tuaka ne mfamrɛ ɛyɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 ɛnɛ Dawudaba Hospital ɛwɔ Ejeso Krapa awie yi a yɛka sɛ onuada sani keka ho na yadeɛ no ɛba na wankeka ho a ɛyɛkuma na ekum enti sɛ wotie mi na sɛbesɛbe yadeɛ bi te sɛ sikyire yadeɛ aba yadeɛ bi te sɛ mogya brɔsoɔ aba papa no wɔ ho aduro tatahwe papa no sɛ woyɛ obi a stroke yadeɛ de wato fam a sɛ wopɛ sɛ wosɔre nkoa de a Dawudaba Hospital sɛ woyɛ obi a namu yadeɛ paa na ɛtete wɔ na woyɛ wo ho hwie nyɛ yie ɔsanie prostate mu haw ɛna wanya fibroid nie anaa wayɛ mmerɛ wɔ mpɛm bɛrima bi wɔ hɔ a sɛbe ne ho nsɔre koraa wote ase a wakoma ayɛ adwuma nso sɛ mbɛrima awu adɛntia Oba Dawud Herbal Hospital a onua bɛhwɛ wo ɔba wo a wo pɛ wo nso betumi a obi afa ho afa ba wate Ejeso Krapa ne ɛwɔ ɛdane a ɛnkane na Metro FM ni womu no saa dan no amu ɛna Dr. Dawud odi ne dwuma ne number ne yɛ 0244 88 6437 ɛna 0201 681 717 ɛna me kamfo edu papa yi na me de amao onuada zani se meka adu papa me pese me ka kire se grow fine herbal tonic aduro na aduro ene uye nipa na wutie mi a entena ho ma yade bi mo wansa no maduro a ebebo nipadua ne ho ban na ma kwan ma yade bi ma se aduro ni grow fine herbal tonic muntie wa sa abre ya me ne wo kasa onyare se wonum grow fine a natural vitamins ewom necessary ones ehiama wo nipadua no ni nyina wom ede be mawo na aboa wo nipadua no wo ye obi a yade bia bebo nso a wonum grow fine ententem ho beto grow fine yaduro ne bopampim twa nipadua no wuchia enti yade ntumi nka wo nto fom da se wanum ato ya wo ntumi ni die wo nipadua mu aye titiriti eduru anadwo a wo ntumi na osori anopa wo ho kyerew onua koto grow fine herbal tonic nanonom mese ema muanya menstrual issues mo menses mu nsem ensi ye nyina ye ne nkoye no mononum grow fine herbal tonic na mononom a problem bi a wo menses hu bia no ebeko oba Otec 1029Fm ha front desk wo ubenya grow fine aduro bi ato oba misi herbal kolena keba Astan ha ebi wo ho PFA New Road ubenya bi wotafo smart eba obo ase ba bi atu aduro bia ye to bi your number is 0244 59 6532 0244 59 65 32 na Osipes Enterprise enso ogumazi krodi yemu oba KJT Dubai insider baby a police station na wo KJT ane wo no ne nchen pe na Osipes Enterprise enso na mesremo utie mi sa wo pepe films a eye kama utwam a na nipa etwitwa nani yeah ma perfume na nkasa ma wo obi ba no obisa dabra ni pasmesi abetwam ha enye bibia ntie wo perfume papa bi gu ho a kasa ma wo hwe nipa hunu na wo hye slippers bi a etija o show free wo soro be siu na ne ase wo say wo ye guy ana wo ye lady what you say so wo pe ma de ana mema de say yes slippers no de ye brands no eno na Osipes Enterprise ton de ama wo hwe perfumes ne ye wo Asat ye wo Polo ye wo Club de Nude ye wo Metlot ene ada perfume brands a eye kama slippers ne ye wo Adidas de ye wo Nike de ye wo Gucci de ye wo Hermes de ye wo Versace de ene brands a hodo no a Osipes Enterprise ye nyoma ne ye of high quality ene boone nso eda fom pa ye number ni ebetu bi koton beton nkronko na nso ko use e boone da fom ye 0249 23 83 70 ena 050 520 634 unya fresh akoma we ya Osipes Enterprise for ye nie ye beje so ye no be kasa de wonti ase bia na wiei ye be kire mu nso na ye de amaw
na ese kura de date na fama ni so ene yes e ja kwa me 23rd okay nti ene 23rd de Samasro ya company mfinhia du say ye de clear pack natural mineral water buy no ya ye di mfinhia du no ene 23rd de program ni ho na mom akina na ye 24th no hey akina na ye activation no clear pack natural mineral water china ye chen free trade any pechi any chese enya asem ketua wo ye bo activation no ne a clear pack natural mineral water ye be yo wo ne atoa wo fie ye be chew bi what ya say na on the 25th October ye busumi de to so aduonu num no ye free health screening e was Samas Company Limited premises wo aha na nwumre no 25th nwumre no eno na ye dinner and awards night no na afi 26 no ye de aseda manyankopon ne awie ye 10 years ya ye die ye hyase on the 17th of this month e de ba 26 ni abewie fa ho jimbi na ebeboa o okay se ye ka sei anuanom ne adofo ye anuanom mienu e na saa ade wi aba beto won mo ntem na mebusa akrachi ka se me ba mebusa owura yin so saa tem na bia agwazie papa se wo hwa se ye uni unu yin ntem de ekoso no kwasi eye pacho enye okay ona ade asem we ba ye ma memusa wo nsusuye mu no ugidi se nsusuye be na ade be ma yen se ye mfa so a ebetumi ama asomduaba mumienu ntem wo ka kire me media mesusu se oti ase eche dan no a e de asomdue beba okay kankam daddy wo nsusuye mu no ususu se edien na ye hwa ebeboa ama asomduaba na onu apanyine ntem daddy mesrao swamedan no kasaguwe swamedan na ye papa asase no ya wafani nyina wade stores ni nyina ma han no se me papa asase ni menya Manchester daka kura wo so a me pem da sumdwe baba na me dan na masi no ono no ne dan wo makoma ko 4 obi hospital obi oteshi obi osofia 7 bedroom wasi abonsan ni nyina me nko ho ni nyina bie no makọ ho na mum issue we ya me papa asase a wo so am ya wasi dan wo so enuti na wo sene na wo kire se ye wase ase emame ensa na papa ne ware ye wo wanu anom no papa ne ma no ebinum nso asisi adan ne bi wasa ne so tabi obi ansi bi ye mu mafo no aha wonte de America na se enye mo o ma me yam de na America me pese me hu se emame ensa o papa ne wo no mo wo ye no sa mame ensa no ono ma binum enye wo maame ma ebi asisi dan ne bi wo ho ebi asisi so ebi asisi bi wo ho ebi asisi se obi we ebi a we yemu man omo asibi we yemu ma omo asibi ena yeso de yeso nya ye de ye onu so siye enti ya asase a ye chema yem fo no o se according to ana de obi apen wo koye according de obi apen wo koye na mum ya apere se omo na ye mpanimfo enti omo ye mpanimfo mo sha se omo pere asase nafa ena papa no so osida boss quarters o just from dan boss quarters nti dan no wo maami ya mamu de baako we maami ya mamu de baako bada asase no edane pere ada no anko pere bi se ye nyina ne atifie ho no minimi nwe ene atifie ho ena me nkomi ntimi mpere ono so nko ntimi mpere esa ya mfa maye nti esi eke mbom nyina ya pere one side Lady Mpachozi de Michona say. Me pese me hunu say. Oma wo masisi bia ye mpanyimfo a wo kire say. Omo sha ase say wo mo pre no. Omo mu bi asibia eye nuanom ni nyina de a ana eye ebia ono nko ade a. Ono wasi ani ni nuanom. Se emfa say de osidi wasi ani ni nuanom. Ena we so asi ani ni nuanom. Etsa na tie. Mi sana mi hunu because sister Brenya no ubetimi afre no. Ono ne bra wo abrochi ne bra na brain iska se wo su pere na fire side ya sei nto ono wasi oni ni nuanom ye omo so omo yem se 5 as 6 obetimi afre na busa enti adan na ene se mo pere na munya aye de a unua yi sie no anuanom nka ye no
mo afa mo ho anhyem bi na mo nyina mo ansi na mo yɛ sɛ ɔno nko a na ensi ase na onso betumi aba besi soro na wo de wa condition store ne ade aba hɔ abuti mo anya sa ɔno na de sa adwene bae ɛnyɛ no korɛ ɔno na de sa adwene bae sɛ wo no wadi kan sha say do si case because all this one no ɔyɛ ade a ɛyɛ me nko amedia ɛyɛ me nko amedia ɛyɛ me nko amedia ɛyɛ me nko amedia bidim sɛ sibi bu sɛ ɛyɛ me nko amedia enti yɛ nyaadwen sɛ no wo de sɛ wo nko ade a me fa me wan siri ma mɛhyɛ ase anim enti wo de si wo si wi a yɛ sa de tra se kan wo si wi a flow so wo flow yɛ ne yɛ sɛ no wo si flow de a ɛne yɛ hwɛ kɔto aso wo si obi nsi ɛdan wa ase ma obi nkosi so enti daddy yo me bo yɛ fɔ no bisa sɛ obi wɔ kyɛfa wɔ hɔ no bia na enti mo ankasa no mo ni anom fɔ na ankasa no mo nyina mo ntam nye o ni oba na ye fine me boa me oba me ni said anya fine say case we aha enti mpese me hu se mo ankasa no anuanom fo ye mema miensa oba baako no mo nyina sisi amontam nye o sa na se because of say ejapade baako obi nko afa mo maame ne mo papa ne rebe ho asamado o sa na tie etie fo meba asem we on areho asem we ya asem we makonim nanso ya kwa me ana brem na me da se mayen chi atie for mama jibra mutie afita fo ya mu akira bigini ni master enchon pa okay na hwe ya sapon ni tiwa bonyum bi o se ade ya funkromo ade ya kura ye no so nipa 9 o sabre ma mi jina babi ni sa gunu bo se ya no wusu ni ti se enti maja babi di amamwa se bi o papa no se na moye nti papa iti ase na maame iti ase a nka den pa na wo maame be ka fa ho se o papa ti ase pa ka den pa na papa be ka kire wo ye panyini wa chi banie papa di fie jaw papa ni wo mpo anka wo na wo panyini se ka wo lidi abusua no enam se kruye nimu ntamu nti hwede akosi se other side of man krambo ahwa mbesere mo what I say some mami ensa we ni sa nti we meka hwede omo kire wo eya nana ase we eya de kitwa bi o eya de kume bi nti ase kitwa bi o nti ase kitwa bi na koye we wanhweme na wanhweme ma me ne kura wo de wo ba asase so papa na wo to asase na so me asase na wo gya woko wo dan ya wa sisi ayi wo dan ya wa sisi ayi ukoda chance traba ko bi ese pe na oda nti dem se wo twa katere matoto wi a na wo wi nam bia hwe wo betu ka se maami a ko first pa na me ga nu no na me yiri nu no nti wo akwasi wo betu ko nyina ba bi ka se ka twe no first pa na wo yeminu a enye wo betu ko ka number bi ka se bra wo a ko first pa na wo yem bra pa nyini enye da mesra do breo nana adwo breo yemfi ya nu fitie mu no na nka nsu nu bi atwagu asem we so efi se me hwa busia ya se mu nua ketua yi se mu nua na wo si we ye nua na mobo wonya mobo enam se asomdwe ni wonti akora no wa ye mobo no saka asomdwe o mu nua ntema nka akora no peja no because when pese obebo akora no nti se nka asomdwe wo ho a nka sa be ma na odi wu achi nko peja amunya mobo kakra wo weisem nti nka mo so abusu ni magina wa na nka kuma bi ba mo de ntiti mu me say nana aduane e koya funkuro mo nanso ye dia na e pre ho aduane no e koya funkuro ya mu nanso ye dia na e pre ho enam na sedenti panyi akora fa buomo panyini fa buomo akora eno ano no kasa wo ka me na me brasi dan wa na brasi usu wasibi enam papa de na minya ai de bi abusia mu ntimi ntrase na ka munua ba no na nkese ko yo maame o munua ba no na ka yo maame na ka we yo papa o mu hia bibia papa se yenye den na wa kire se bia yenye se ene en ko maame we sister ho se confusion si nipa 9 confusion si obi entam unu se ketwa no ni panyin na ebo wo se wo ba na odina chi we sisi ni oba na ebo o sisi akro no anopa oba wa se enka oba bi na no man like say asem na nyawa asem tena fie nti o ma chemu mienu onse na me paso onse de bia e ka asem a
me stand for justice nti so di di me sister ni kwan say me ta wachi because asem no kra na yeka hwe asem amuken saa no say ye kokofu bi wo boayenkwa yenjima no ani ni nua ye nua no na me sister na koton anfofun bi nti fofun na wo me sister na koton no ono waton ne de na ya mpase mo sister ne nso koton fofun na de me ba aha ya koton fofun eya me ma me na koton fofun and then on say ka eja kwa me fawa no say meba mo dia mo ye na hia mi sesei montomo dia mo ye hia mi sesei yo dia mo ye sesei mo tobo se nuanom wade a menka asem bi mfa nkyere ni peti enipa baako untumi mfa apenkoton wo ye toato adwene dia ye nie mi he sesi amete ye sabena minta empo senye de ye me maame ana me papa bi dia eye anuanom dia me ye nanawo ana me ye wo faase enso me maame consult me why ento de ye mfa ne se me kura me nka ho e wo mu lane mu no se anuanom no take decision a omu nim se ba bia ye wo faase ye duro idie ye consult na ebeboa omu tumi consult na nya anuanom e ye lie no obentumi mfa ba bi nkoye bibi wa bra ye nyina ye tiase no way ana me kacha mu nka abusuan ka nyame asiesie abusuan we kama pa enka bomu ni ho mate medase eja kwa me oba de achia me bebam na mwasem we yo ho ene mama me ra ho me nidi na anka me nidi because are ho de mi su hu sese ya ne se mo maame saman ogina baabi a osu mo papa saman ogina baabi a osu kire se maame na bramo ho maame no wa bramo ho me in the year 2008 and I'm called Sehi ekoye Liberty FM minim Sehi life minim Sehi twiro no bia so because sa tam no se wese region na ni nyina bom Satama na Porivans edu eye MP ewo Sehi yoso no sa babenya wese regional minister se wo bato ewo the northern side there yes Sehi no ni ekoto aya anamka ho bi enti Sehi de machini minim se ne Sehi abrabote minim se koko obre nru ya Sehi koko fo bre kire se tam nsoi enti sabre no ena amanfo fifiri mi aye ebi akumase ebi ankran ebi ahafo na wo mo ebo besia konkwachiri konko no mo de ne namu kuani beje mpim anim wanya ntua na ne ho kwa akokere no adwuma bia ni ho adwuma titire bia ni ho enti ene ye kuayo sabre o se dia ni biaba ye kwa yanim kakrakra sabre o enfie ya mo kekekan na chese ye sabre no bia na ye show oba wono nkoa tebri ne ma e de akwa akotena obi man so wa bra enye hoda na ofiri na wo bre se be ya ne ma ebetumi agina mo ya ma mo ma mense sifom mo ye ama mo ma mense sifom na mo hwe yi ene masemi ho ma mfre mo ma mesaman because ojina baabi kura etie nu ote sa ansem we ye ekoso yi a obesu amamo enti mu hwe yi obi anka na no ntum eja Abraham ho te sai Nyankopɔn na na Krobea ye da Nyankopɔn ne asese ode wa beka yensa amen enenso ye yawada no kwasem se yawada dura eja Abraham ye ne wuhia na ye ne wuhia nso seidi a na yenim se enepa ene adanse a ekoso wo wasoye ye no eno aho kwan na wo be kire yen kire so obi abre ose manante machini nanso ankosi aga sensi aga ne yenim se ne ye ba agya Abraham asoye ye ne besi aga ma yen dia papi kire ye kwan no yo nana Krobea medase se nana Krobea din kaka ye frame agya Abraham
medi nubra habamba eni nuaba horo na sare nti mesraw yale a mebe obosu yi se bi hawa wa bomodina na do de hye na na se unu akora na ba se bi ha so a mede number ntudwa na wa frɛ me na de hawa na bia ma amoso na obusam se mo ho adura ma mo waba edi ne eja Abraham number mede di dwuma ne 0242 76 48 35 and what be 0242 76 48 35 where you me WhatsApp line when na Mr. Mehinham or friend Behingham or friend fast or also Behingham sorry Mr. Kwatin or Behingham when or friend fast or do man 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo say am din kaka e from Abraham di nubran ha ba manesare na open kase mind be e friend Mr. Kwatin so Behingham me dem call dem kana meti amon fa chemi Birmingham US na yare ade bi e ba e kan na bi ha no tini yire ne tie so de na okọ adwuma na ne yire de no ba na ma no na ono de ne se de ye ne nsane ne nan na yetititi ne wo se wo ye adwuma kura de a na ne nsane fimfim no just ontumi nya na hwe ama ne nan ne tutu no ne toas ne mutwetwe no just no be na onom ye abrochire lab be na wonko ye wa ye no wo won panie just de bia kwa la uti just do do soro kura na se de ya bro no e bete na wo kura ba ye de na ajinsem otumi nya hwe na wanom no bia noma abrofdo ne bibiduro enko no otiminka na Krobea mu fidie so ya na me de duro sending wo US Ize nyankopon ne me dance ni memene de atwa mu na otwe nsa na nsaka do na mchechire mu se papa no ho ato no ene ya me baye wasama ne yire no so se ene me kire se yare ne ha na ye nam yare no bi ne ha na yire no edi ne yire no so hia do different wasani skaba me baye awo ene na address that na me de do for ko send no edi me fa kwanye so aka jem se enye se bi oyenum bi ne ba ye betiti enye se bi ebia ti se obi ye bi ne ye bie eduro no ma ya che obusa na Krobea me ne fifida dem eti me titi se me ni edura me nka se me waduro de me won asem na mba meka me yados me de mawa na so be enko ade Ize nyankopon no ahye ne ho ne munyam eti se wotie me na wo na ye tititi wo to asenti mu twetwe wo yidie mu hyehyew wo na mu dwa paase de mako ana robo astawo ai na ho na mu keka wo dware wi a ade die wura wo mu antiama wo sisi ya wo ya wo chika se ya wo ya wo yam ya wo ya oboa no hyehyew chese ama be ma o Johnson tentem wo ko ese wonya prostate enlargement ni bi diama o Johnson tentem o chese onu nsia na o Johnson da ko di Johnson prensia anajo me saw sane ma nyina bi wo jabra me tumi afro hemi waduro bi mi de ma wa ne nan pe odunso na najo prensia na ebe ba ko pe na osisi ya wo ya wo chika se wo ya ni nyina da jai timi sew wa wanya makache mse sa niam ni nyina ya nam yare ne wa mpa dura be ma a wodunso ntentem na osisi ya wo chika se wo ya de be yen se ebe kum wo be ma no kojo to ebe san so am ya hye rubber as a prostate and ebe sad what to form as a stroke e do be hwe a wo na no nsa na e tititi stroke na eba no obe hwe ase se wo be ma na sore ba kwa gise na otwe mienu be ma na e wu ba no o kraw obe se wo da na dwa wodunso bebrebe na je prostate na e large no mi sew entwem be ma na ngu entwem ye hye rubber entwem ye mfa nto stroke stroke ni mfa nto form e do to form na anase hye rubber anase be ma na we betima mo wadura ma na sore na enso anya de se de enwu ye no enti mi sew ball bo eno ne antoas tu na ma wo de pra ne enfe droma ne entu yare na sema oso tie mi ebia oso yo ba sebi oso odunso tentem anase odunso sebi junso o sentinim ama sebi o menses nimpo emaye ama osisi ya wo ya wo chika se ya oso na no nsa tititi ko eso nya osa na se typhoid ama wo yemu dwabo no hyehyw edidi aba woni so tiamo woni so e tese o da sore na se ya bro no sa ne ma nyina ye nam yare bia mi so lab awura wa ye nkwa nyina ra jabra mi se me tumi safro bebe mu aduro bi na mi se o yare me boni se dwie me ma wo ne nan sa ne ma nyina bejai na tie ne ye me nka se jai ne ko onu maduro no na ekumumwa no sanse me waduro bi ne be ma wo ebe kumumwa no me sa wo ba ko bi de be ma ebe kumwo nkosua na ma wo ba ko bi na esiesie oni padua nti wo ba wi a me se mle prensa na beba hwe so betima ba prensa ye ntu yare na se nyese obeje do akono akotena fie na wo twemienu na yare na sa ba se anko me pacho me mpesa me pese me juice ka wo se ska na magye no wo so anya ho fa so ntimi sew ba bi biara wo bia gye na mbai na hwe kira kwan wo Kumasi abonti so ya wo hwim school junction e bia wo tika mu konkran me wo enkran da koman abrewana na mo am wo sunyan ne importer me wo sunyan estate wo ba bia brotherhood na sorry dan wo doctor kira kwani wa gye number no ye 0242 76 48
35 and what be 0242 76 48 35 where your WhatsApp line is 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo nana Krobea and na ye samant we yes e breast cancer month a chese de bo hu dawuro na se kase Ghana ni a wabo breast cancer ho adura cha me Abraham sense Mr. T was no ho na ma kan wasema na ma hwe bebrebe da bia me ba me bo panikese bi dia e friend honorable maso kofi dwuma me say ni fie na chi wo na ma me bi to onya breast cancer okoye kimo ni bi wo won pane ni bi ni nufu no twokoye kitikiti e ho ye tum a chese nufu no ni mu nyina akoa na chi nyina ye dot chese nko no discopia abrochima UK US eno so abrofo ma na do ni bia se do se obewuo no what me nka me de dokoma no izenya ko me dance o mo hwe me o TV de me dia ye mo friends fly da ho obewu nu for before and after ko ayefefefe mpo che ba ko na yare ni no ama se ne ho atoron sister na ye lecturer o de beto me clinic what ties mami eno che ma hwe breast cancer bebrebe ma hwe bro 1000 and none pay me ba mami ba ko fure dwoso oba me ho no so be na otwe mienu ni enne oba ye wo sere chese na no futu tuno otumi na wo se nsuo bi omia na nsuo bi yellowish na efrimu ye de ba se omia nsuo de madwa na dem no so ti ya wo nyina ejai ma hwe bebrebe ti me sta o tie me na mami bi oyiri bi onua ba bi o girlfriend esanse me pe ma anti yam pe girlfriends kan ho na se o girlfriend bi do bia beda nufuma emie nkotwo na nufo no so ma e wo senia oba na ho me na ho kekan ye de emma na ho so na se okọ na ye twa nufu na jabra menya wa ehe na me koso menya ba bia nto mi srawo wa breast cancer do bia beto nufu na akwaye test bi ana scan bi mr emfa nko ba mi ntwabra me be mu odo bi wo be srasa so ya ho ne bejai na mkakra dware nyina nane na wonya no from back na me ba me so menya ba bia nu ana se oba na aba wono no o so ja ba bia nu mi se fa no from ko ba bia hwe me kira kwai e o kuma se abonti so ohwim enya breast cancer no komisa wodie hepatitis B me say wa police pani bi no ko UK hepatitis B ya ma na nko ton me ma na duro bo so me na otwe me free me say o UK na nsia guy be free amam from by me die duro man mensa 4 days ni na wona ma ye ne nyina janam sim patch okoye lab na sim masa onye ska fa brem ni na otwe na pe okoye lab ye duro na otwe be miensa na okoye lab obekoro ne yankopɔ otumi de ni ho biem obi so de ne ye sikire yare ene egbo se na kɔfom ade chi na aba me so hwe ye wade be oni padua friend pancreas ene hwe waduane ni nyina so da na sikire a na atimi atane aduane ama oni padua ne ye adwuma na yare sikire yare ba obosi ma entimi nya adwuma nti obosi odi dia na emoja na tawo mu sikire nyina tawo mu na ama na ase atata na ofu na hye na wo dwonso ntentem na mo haba ma bia me se me ne na kwotena akura bia se ye aduane enkyire twam na mama nkwɔte sa aba na betum enkyire nyina afrim na bra na mo school JSS1 no na me kan na ɔkye ne nim se me boy me sense teacher me friend Mr. Boat o me ya hu na sikire ampede sa aba ntumu no na ye yam bigum na sikire nyina afrim eno na me dia kan am de hwe diabetes no etu wo sikire yare a na se o pancreas na se o wo insuro pande o no med for me bra me se de ma eno abetuma produce insuro ma no padua o nko no med for me o wo insuro pande bia bo sa afide aduane bia me tua ye tua wo no emle tia wa na me dia ma betuma di obi so tie me eno na me se man na me bo ni din no Mr. mi bo din ze ya na me yafi na makobo bi din anya ono a but just the kwatin US mehem asawa no open gas here what's the be masem no chese e ho no adwumanti chese boso no no be measure ba akoro so ogru ma was no wa kwatira adwuma ma na ocho ba kwa beje mani na video edi e no tie me nka nana Mr. Kwatin bo video me man was sukuntru ni bi was sukuntru ni bi ko e free how come US ho osurukuntru I love you osurukuntru ememe droi na nyank mewu me simi na mane nkofo ne fle Abraham me simi no droi bia na me bema e man ye du se mark am kase ne tre podu na me say na nsen minyaga bi ma o benya asem o eja me re okota kora do ma we na nsan na asem we say Otec one till ho on new YouTube wo kora na simi nyaga bi na nsan ya we de me da ba akuru wo kire ho na me de ko hie mu urade me simi pio no wo twonto me pio me say manu mo sukutu kase me jeja o dai osurukuntru wosoro mi bonsi somu so no watwe mu Abraham puani ma ko de dem o pese o yiri twini mu o pese o kase Abraham be ti me do fre osurukudu fa pim no na pim no jara Abraham bo se na ho ato se je number no 0242 76 76 48
35 0242 76 48 35 where WhatsApp 0549 10 15 1580 0549 10 1580 ebia mama yeres men ka se jabra me no frɛ me enkran wo da koman abrowana na kumasi me wo hwim school junction ena sunwan so me wo estate brotherhood aso ba bia doctor chireko wo no na nakora bia eja be se me ka kire papa yi e mo se me se mo praye wo yi ba kwa na bu o mo nka mum na o mo tutu asem no fefefe na nakora bia pese mbuza se abibifo eni abrofo enti nyankopon na oba bibifo no sa nyankopon na oba abrofo ana mimi nyini minim se nyankopon oba abrofo but o mo bibifo enti mi sta wow see nyame na oba bibifo na o sa oba abrofo from number way 0549 10 15 80 the next class because me hwa bibifo adwea me ntia se me nyini se nyame na oba mo nyame na oba wa frɛ 0549 10 15 80 na me ntia eye nyame na oba bibini Mate. Broni. Mate. Senya mi na bo bibini a. Eni afu enko be ka bom. E ka ma apostle ko Joseph. Ko hu ni aka se nyankonto yare. Mo fam ni any scarce be da. Mate. O de challenge pa no atu yo. Eto de bia mo mayemfa odo emfa ntena. Oba ade achia me ebebem. Na enawiei ababa we utie ye pa wo Sokoban Wood Village. You're from Mabel. A very good afternoon to you. And then we are chiao. Nyankopon inshirao na onya okese. And now we are Better Encounter Prayer Ministry. Better Encounter Prayer Ministry. Mami awoda no fire woman. We fire woman. Obaba ke Asante. Fire woman. Wasafu you crow room. Na nakosi aje my street ni mu. And then we are fire woman. A very good afternoon to you. Memoha sre osuru nshira ene osuru nkwa husan e de maw. And now we are Sechedumase Rural Bank PLC. And so sika Krobea. Na wo ba Asante bantami mu a. Emfinhie aduanan num nie ene wonu mu abedi wa Asante bai mu. Still counting o na dwuma pa wono mo yo nyasem ketwa endi se wutie mi se wo pesika Krobea wonni bedidwa na bibia ye kama edi amawa me kanfo Sechedumase Rural Bank de ba kire se ono mo aye asoroboa one wono mo na mo awokotokro nkasoro se wonni edidwa na wokọ ahohiehie mu a ye ne be ma abesia ye ma akuafo besia ye ma group loans ye ma obi a ne ho akere no e wo na yiyom ye ma ne besia ma ne de koye ye wo ba akwa ye frɛ ne smart loan mo a mo geba katua free controller no wo de onkrata ba ne ya ma obi ye ma susu loan ye ma overdraft commercial ne SME loans ene ye ma adwumayefo nso besia mo a mo ya aban de ne ankorankora de nyina no ye ma Tuti ho twa de ye ne betumi aboa wo bebie ordinary current account wa ha bebie corporate account wa ha bebie savings account susu account me bada achi account fixed deposit ana money transfer bi kura na apeso ya hwehwe ye kira kwan ye ne beboa wo ye ne ka na yaka Sechedumase krum ye bedwa no adwura ye be GPLT for dan no kwa abri Kenya ase ha ye ben Kenya ase ye me school no station ho abrosanse wa na ye wo anwunaga jenedwom ho ye wo ho aboabo ye wo post office na chi tafo ye ben club 600 ana mo fletro school no adum ye wo boss FM chi ho ena mo shizongu enya no branch no e wo second station ho ye wo anyinasu chechewre ene adidwan so a ye wo mobilization centers ho ye number ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 unya fresa ahoma we ya ya beje so na wiei ya no bekasa na de wonti ase bia na wiei ye be kirikiri mu nso na ye de amawo wiei me kanfo asasu heba enso de mawo na wiei ya me ne wo kasei eye onom nsa no ene ode kubi heba powder no aba edwa so sa kubi heba powder ya meken
se wo ye bema na wutie mi a eye memedru bema yi se wunya kubi heba powder bi na wo uyusu a wo de se ye bia kubensuo bi na obenya wo betumi asabi agum eye powder nti wo kanum na wo nomo a wawie se ye ensuo de bi nso a wo sabi gum a na wakanum na wanom bema yi wawie se wunya kubi heba powder na wo de ye wadura obra ne sabe wa watenka teko obi ohodom a ni dofu bi da ho ni yiri nie ni mpena nie nanso adaje a wode ko ho sa atenka na teko a wunya kubi heba powder ya ebe boost you sexual libido ama atenka na ba hwebe ma sabe untumi ntwere wine ni yie obi ohodom a sabe ne ho asore pa nso na ese be ma nda so da fom enye ese se wugina so yie se wunya kubi heba powder no a eboa wo sa kwan ne so ema wugina so yie ene ma stamina ebra waduru sini anim no ema wugina yie na se wo yo na wo yo ni yie a uvia utumi use ama wade yie kubi heba powder no emema nioma nkoyie wo mpaso yi anuanom monke kama wate na uduru mpaso a usi mema nyina na emo na jai se wugu ye ni maase no na ye kubi heba powder ena ebo a wosa akwa ne so tie oba Otec femfi ahwehwe Asem Beba Dabi for office wa ubenya biato okopo sa heba wumrum Methodist main gate no opsita ebi wo ho Misty Heba ne Blessed Requa wumrum ebi wo ho Ofata drugstore wa ebu akwa Kofodia station ho baabi a Daviton aduane no ubenya bi Ofata drugstore ba ko mfensi adankwa ame Roma asore no eho nso bi wo ho Fodro Heba enso wa Asante bekwai okọ ne nkyɛn a eho nso ubenya kubi heba powder dibi na wotɔ na wujusu a ebeboa wo sɛ wo Ghana ha ana wo wa amanone na wo pedro yi bia sofo asamwa wo no ena di kubi heba powder ba free asasu heba center ne no mani eje na frɛ no eye 0244 16 66 02 0244 16 66 02 ena 0243 50 5775 na yekasa say yade brafo bi nso na achewo na wode anante a enkono asasu heba center for we duro tata hwe yade kwankro ho adwuma no wono moyo endi so ye obi a wanya kidney mu hawo we obi a prostate no chemato aba ho stroke no dua yade bi aka ho atofom esikyire yade bi na hawo ana sebe kokoram yade bi na etete wo asasu heba center so for some wabebo 0244 166602 or tafo 4 miles station na chiho one papa yinkasa na omwao we are Volta Drill Limited enso etunsuo mene wo kasa ye kasa yi akwanya no aba ma one se wo bekeka wo ho na wo ni Volta Drill for beto kese ye betunsuo kama dia ma ye de ye adwuma ye ywa no ye nsutuo ye ne ye wanim difu enim tu ene ye wo enfidia ye ditu ena wama nkwanchefo no bia betu na problem nso abamu a eye yen ne besiesie ne asiesie ne yiye ede amawo ye main office ne wokumase ahodwo da aban wo basunya tachiman ne do ma nyina nso a ye won krabata wo ho ye number ye 0244 299520 ena 0266432210 ena wiei onyame wo ho hebafo ye ne de basa enku no abadwa so basa heba ointment osi ebeye ni nyina de amawo ene me ne wo kasa wo ba no asabre nie entosi ni asram nie ahohye nie sebe wo de srasra kwada na obenya ne ho wo panyini kaka je se wo nsa ne ona amoyere oseye bi se wo ni padua no honam kankan wo ho fa bi srasra ebe yi sa de ni nyina afiri wa amawo ene wo basa heba capsules eno nso unya bi na se wo nonom a wo yafunu yade bi ada so ache bema enyoma nkoyi wo mpaso koko bi na ebi etete wo sa kwa ne so wugina enyina wo cholesterol wo soro wunya basa heba capsules no bia ebeyi ni nyina afiri ho amawo ba bi eto no bi akwa abenya bi ye number ye 0244 267725 afei simple plus phone and accessories me pa cha wutie mi se wo pe phone accessory pa dia ono mo a de ne papa bedwa so simple plus de no
me pa cha osa wo pe charger papa no yusu na nya simple plus de ni bi amento simple plus de na ye o pe power bank to simple plus de ni bi o pe battery sa to simple plus de ni bi o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset to simple plus de ni bi sa wo pe cover iPod protectors any phone accessory bia onua menhwe ba bia bra yen yakache ye wokumasi ade hyeman ye ni Dr. Caesar so ye ne di animhwe wo ba kageti a ye ni Dubai Get2 ene ye opposite wo akiri a ye tumane wo wati ase wo kumasi a betu bi koton tone nkronko na fa ye ofon ho adwuma eye 0244590374 ena 024170 ase ye mono apapo ebreni nti enuafo emienu omonte wo mo ho asese nyankopon ahyira wo mo na omo makwan mabonsam entete onmo mienu entem sebe sede na mo ka mo papa efiri ntem mo maame so sebe na woni bi enso yen hwe sa bredi abusua na koduro pani etimi asisia mpo asi abrosan ketwa odi otimi nsa nifa sweet we onso so nyame adoma ma wonso wasi ni dia sa bre on haidan nizenka dia aka ketwa no na nka omu nyina be ka abomu na nka omaboa no ono mpo se na adwen wo fi a nka ebia nka ono akra timi abo no homodin ama wakọ nanim na ebia obekombekomu no omo sa ne ana omtubi omo de because obra wo fie na kumase ya de hia pa ne baabi a obetena wonya baabi a obeda na so unim wodi wasi kete se obebo bra obi amwa akra timi bo awo efise ya ne mu bi kra beda valanda so ene nyame adom ye dadem ndi se obra sibi o papa wo fie dada ena wawo otu mu a na se wo hwe wabra bo yi a obekọ wanim to bekombekomu no na firi ni firi afe yenhwe ade ba ko me hu no eyese pani ya wo mu yi de nka ohwehwe ne se bi a ketewa be yi na ye kakra se ampa me bre waboa me pen enso ketewa yi se ne bra ne moa ne da eno de me gidi anyeye because o bra pani a woni ne te dan mu a wo sua adwuma wo ko school a anya bi obeto aduane amwa di bi da anya bi a obeto nsu ama wanom bi da endi se o ka se wonya me hwe a nya obi tam 100 million 200 million de ma won ko na cheze waboa wo okotwa aduane ba na onya bi di sa da no nko akora na waboa wo da fi se wona ye pani won kasa ye mukura a kire se o se eka bi e bai otua 5 million emusa ne so otua bi e wa se den dai no won keka bi sa it means say ne kakra de abam ndi wo se wo yi na ye se ampa me bre bi oboa me de na so sei enipa bi ase wo hoho na wo yi na ya e mani tirim ye ne de e mani nya akoma pamaw e yesa na se de wo ye ne nyina emfaso bi anya dai ama so eno ne bre yi yaw na sabi nkobi e wasi abrosan enka wo fu e friends wo de ne half plot enka wa yi na nka wo be pere de akoye dai wo de koma ne ma na so wo de koma wan na so e sign ye di nkan ni ntino ama eye ne ya ontumi enka sa asem no enti eno no eduru ba bi anketwa no yenyi empanimfo na ye kakra anya bia no so yensa de yetra agata bi kura no a ekwan bi so no waboa ye na fe panin so matunofo se omo spre on papa asase no se na ne ho oden ana sa abde no wanyini wona na bibi wona nsam na se otime ye pre ya asase ni bi eye bibi wo so a eno nkire se wono ye panin a otime pre ye ni nti no eye ono nko ane dia efisa sabe sikituwe ya ye kana asemi se mpo ne wonya adwuma anya ye enti sabe na wuni ho abepere a enko be ba no nka amanfo afomafa enti ba bia wo sika me kwa akoduro no eye wo ne wo maame ye mu ade ewo mu na wabre wo betimi akase mi didi so ana metemeka ana bibi sei ende de eno ano no wati ase se nka oba no kura ne nka embo mba ne ma no ene wo senka yetwe wo mo ba fie nanka wo mo no ebe hye yase ba se hanye oba no man kwa hefa no betimi akọ menyi ni se nkwada ne betimi atwefon wa frɛ wo fa se ofa me hia school fees ana wo fa boa me da de ekoi nyankopon hyira mo se momfa meboa mabusua no ndi momfa saa nhyɛ mutirim na mo hu se mo hia emmoa mo de beboa boa mo ho afedi amide wie kura no pani no ma onye na adwen se ketwai wa boa ketwai ndi na wo se ketwa no so boa wonu aketwa no ndi wa moa no a pani ne boa ketwa na nyeye papa bi a ye friend PK ade o se P ni gina ma panin K ni gina ma kwasoya ena ade D ni ya ade nti PK ade panin kwasoya ade nti a wo se mkwada ne ko gisika o mkonya sika na o modi o munya ka na o mdi abre oni abre no nti wonu ya panin hu se wa ye panin ne de wo na wa ye ball e ba beto nya mafi e de agu so nti nka se wonu aketwa yi wa moa wa boa we no ono amu wonu aketwa nti won so o moa no akora ebre ni nti ye mfansi ya na ye nkofitiam asem wei se ada